Oh, me TV, me TV ne me me fridge ne ma yi. Ɛdan mu nneɛma kakra. Sɛ yɛn no sɛ no deɛ, wɔn bɛka kyerɛ nanso so no agya, ɛnim sɛ ɛntumi ma so. A wɔn bɔ wɔn amaneɛ ba na mo fi sɛ ɛma so. Saa saa saa. Wow. Okay. Yɛbɔ mpaeɛ sɛ aban no bɛkɔ so ano asɔ mu mu. Ma menkɔ the next person. Mesrɛ wo a wowɔ Volta Eastern Oti. Wofrɛ a number no yɛ 0551 931 931. 0551 931 931. Hello, good morning. Hello, good morning. Hello. Oh. Hello, good morning. Line no drop a na drop a na nsuo no aka no hɔ. Ɛbɛyere o. Mo ara nso na mene mu di nkɔmmɔ saa mmere wei a. Yɛnkɔ ahoma no so. Hello, good morning. Yasmin. Good morning. Morning. Mebakyɛ hwan nie? Nanso hwan nie? Meka sɛ meba Yasmin o. Nyabokyɛ nyabokyɛ. O ka sɛ ɔhwɛ ɔba bɛyi. Meka sɛ Yasmin a, me namba bi wɔ m so. Mebakyɛ ɔne ɛnyɛ Yakumi a wan. Ate ato mu wɔ mota ne wɔ ti hɔ. Sɛ sɛ lines ne nyinaa koraa nyɛ adwuma o. Hey. Wowɔ Volta, Oti, anaa Eastern Regional. Frɛ. Hello, good morning. Good morning. Pacho hwan nie? Wei yɛ ɔsafo more fire. Mekasa fi akyem asɛne a ɛbɛ ɔdan. Ma yɛntie wɔ anɔpa yi ka w'asɛm. Ɔman he anɔpa yi deɛ mɔmɔ adwuma na menhyira mo. Sɛ ɔman he ɛnɛ deɛ mekyerɛ yɛwura ɔmampanin Akufo Addo sɛ Ghana yɛ black star yi yɛ black star yi yɛkyerɛ saa ade kɔkuo ko ma wɔmfa sika nkyɛ mu nkɔsɛe ɔman no sika because ɔman yɛ ho kyere yɛn nkwadaa yi bɔ wɔn mu bɛ sɛ wɔn yi biribi mmoa ɔman nanso da bia ne yɛsɔ sika puduo de akɔmɔ wɔn wobɛhwɛ sɛ cup yɛ sɛ ebia ne yɛkɔgye 1 million nso ɔho sɛ 10 million ama wɔn. Ɔman he mo ho a mo ntum woyɛ sɛ sika bɔ nkɔsɛe ɛwɔ nkwadaa yi bɔɔl ɔmo kɔbɔ ɔmo asia no ɔman to adwuma. Yo, mate ɔno so deɛ no. Hello, good morning. Good morning. Pacho hwan nie? Pacho asɛmafo bɛyɛ fi Keta. Keta, ma yɛntie anɔpa yi. Na nsuo no aduru mu hɔ bi anaa nnuru hɔ? Ɛyɛ hɔ deɛ ɛyɛ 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 na deɛ sɛ ɔmampanin sɛ ɔno ɔmo na asɛm a ɔka deɛ ɛyɛ nya deɛ ha yɛ nya deɛ ha yɛ deɛ nneɛma no nyinaa. Politicians no deɛ ɛyɛ wo nyinaa ma no asɛm saa na teɛ. Saa na yi wei ɔyi deɛ ɔde sisa ɔka kyerɛ ɔmampanin kofoɔ sɛ ɔnkɔ ɔmabra na ɔpɛ akonnwa ama no ɔpɛ nyɛ akonnwa. Mahama nso aka bi da akonnwa tefoɔ sɛ aa yɛyi bi a ɛyɛ mu fɛ nti wɔyɛ Mahama de Mahama yi Nana Addo ɔnka hwee yɛ gyidi ɔmo ayɛ yɛtɔ ma no so. Ketafoɔ se Nana bɛboa yɛn. Yɛ deɛ yɛsɛ wɔatum a ɔyɛ anto ama wɔnya ne hia yɛn bɛyɛ mpuntuo bi wɔ hɔ ma yɛn. Hello, good morning. Good morning. Pacho hwan nie? Asɔre Kwabena Mensah. Kwabena frɛfiri he? Wɔ Oti Region. Kwabena meɛntie wɔ anɔpa yi kasa. Nɔpa yi deɛ nsuo no da mmoa yɛ koraa. Mese me dɛm mo nneɛma nyinaa, me jot, me jot, me mattress, ne nyinaa, me towel, ne nyinaa, aban no deɛ ɔmmoa yɛ koraa o. Nneɛma nyinaa sɛe. Nneɛma nyinaa sɛ titiri jot ne me mattress. Wo se titiri wo deɛ wo jot ne wo mattress. Nsuo afa. Nsuo afa wo jot ne wo mattress. Oh, nye yiye o. Nye yiye. Ne nya bi koraa na ma se me sika ɛda hɔ nso so nsuo afɔ ne nyinaa. Sika no so nsuo afɔ ne nyinaa. Ayɛ na wɔ kakra wɔ hɔ a wode hye anaa na ɛno nso nsuo de kɔ. Oh, ahomakye koraa na mesɔre a na ɔyɛ me hɔ anytime biara aban ne mmoa me na ɔnso ɔmmrɛ me jot no bi na me towel no afɔ no mattress no koraa de hia me sɛ jot. Mattress no nhia wo te sɛ jot no. Mattress no nhia me, mattress no nhia me koraa. Nti ahomakye biara wopue no akɔbɔ kakra. Akɔbɔ kakra. Okay. Masa obiara wɔ deɛ ehia no o. Nana, aberanteɛ no sɛ ne jot paa sɛdeɛ ne jot asi afɔ no a ɔnya bi na wii so kakra ɛda hɔ so ɛno so ahye a ɔnya bi nhyɛ no ɔse mattress no koraa sɛ wode ɔmmerɛ no bi a brɛ ne jot ɛne ne matches ɔde ɔde bɛpa adeɛ no wasɛ obiara wɔ deɛ ehia no o. Hello, good morning. Good morning, Ɔman. Pakyɛ hwan nie? Pakyɛ Beneza ni. Beneza firifiri he? Firifiri Oti. Oti. Regional capital Dambai. Ebe yɛ tie o. Ɔman yɛ bɛda wase papaapa wɔ adwuma a woyɛ ma Ghana man. Fact, eh, yɛte mu saa de asɔre, moagye baabiara. Daase. Ɔman da biara na yɛfrɛ a, m'asɛm yɛ baako pɛ. Woba bepue mu Oti capital paa Dambai a, ɛso soma odwumayɛfoɔ bra bɛhwɛ. Sɛ baabi a yɛfrɛ capital no sɛ ɛdeserve a, kuro no deɛ ɛyɛ. Ɔman, yɛnni hospital. Ghana a yɛte yi, ɔpemfoɔ bɛwo a na yɛde no atena kaa mu atwa bɛyɛ kwansin bɛyɛ te sɛ 17 ansa na yɛde no akɔ akɔ yam ɛwɔ Wurawura Hospital. Ɔman mo mmɛboa yɛn. Woba Dambai town rules ankasa a, sɛ bɛyɛ 1 mile a 1 kilometre wokɔ a, ɛbɛyɛ fɛ sɛ mobɛba bɛhwɛ na moahu deɛ Dambai yɛ brɛ. Yàtí mi nua, Dambai capital ɔmo complain paa. Oti Region, ɔmo sɛ akwan ne mpuntu ɛkɔ soɔ no, it doesn't depict a capital. Mefi sɛ ɔmampanin ɛne n'apamfo mu ɔmo ani ahwɛ hɔ. Hello, good morning. Good morning. Pakyɛ hwan nie? Yende Akosi Dua. Firifiri he? Asante Akyem Suaduro. Maame ntie anɔpɛ yi. Ɔman yɛn meda wase paa. Wobɔ adwuma na mehyira. Na mɛsrɛ sɛ mo show no ɛyɛ kama na of late no asɛ ɔmo a mɛtontɔn nnuro wɔ mo hɔ no mesrɛ sɛ ɔman ayɛ yɛ cross check kakra. Mesrɛ medi ne ho ba sɛ kwan so. Mo sɛ ɔmo a mɛtɔ nnuro ayɛ dɛn? Ɔmo a mɛtɔn nnuro, ɔmɛbɔ ɛwuro ɛduro ho dawuro no. Ɛyɛ adɔɔso. Ɛnyɛ sɛ ɛyɛ adɔɔso, but ɛyɛ afa akyire na so na ɔyɛ investigation kakyɛw. Ama mente wo kasa no yie ba wɔnum na mente ne yie. Mepakyɛw, me sɛ ɔmo a moyɛ ɛduro ho advert wɔ hɔ no, ebi deɛ yɛ kama, ebi so deɛ nsɛm kakra wɔ ho. Okay. Mɛsrɛ sɛ kɔwara bɛtumi ayɛ wɔ yi. Yo, mate. Why? Deɛ di wɔ so yɛ sɛ. Mate why? Mate. Ah, ɔsɛ duro no yɛ a yɛnyɛ investigation kakra. Yo, mate. Food and Drugs Authority foɔ nya de sim so sɛ timuame. Whom am I? Hello, good morning. Good morning, man. Pacho, hwan nie? Pacho Boakye mfefi Aburi. Aburi, Boakye ma mi nti anɔpɛ ka wasɛm. Ɔman wo deɛ m'asɛm yɛ tiatiatiatia. Mebisa sɛ Tinapkofoɔ aban ne ne werɛ fi anaa? Last week ɛna yɛte sɛ afforestation foɔ wɔatua tu bi ama ɔmo. Nti yɛn nso wɔmpɛ kakra ma yɛyɛ. Na ɔmo kyerɛ ne dɔɔso ɔman. Asɛm wei ɔho. Me nua, anano mede adesɛdeɛ to vice president anim sɛ nadaroma ka NABCO adeɛ yi, boys no adeɛ no a ɔyɛyɛ no, boys no feeli ni paa o. But asɛ last hour no deɛ ɛkɔ no amanfoɔ yɛ adwa because sɛ ɛsɛ vice president adeɛ wei wɔde katoka so na opusi na NABCOfoɔ eti kɛ ɔde ma wɔn a fans wɔbɛgye kurom ha nye kurom ketewa o. Ne nyinaa politics no ɛnyɛ nyamesom wɔ Ghana ha o. Vice president mɛsɛnde message kɔma Gideon Boakomo sɛ saa NABCOfoɔ adeɛ wei, on the quiet ne NABCOfoɔ no di nkɔmɔ a wɔn de soboɔ no bɔ vice president o. Ɔno na de adeɛ no baeɛ, ɛyɛ n'aso yɛyɛ anya asemo aboa mmarima no bebree, but last hour no asɛ agye agu eti ama deɛ nipa no yɛ yɛ nyinaa no asɛ ɛho animonyam ne adeɛ a ɔso ɔgye nyinaa no koraa ayɛ hwetewete santam. Megye di sɛ the first lady, the second lady is in town, Her Excellency friend sɛ Samira Bawumia wowɔ ha a wobɔ okunu kyi dɔm wo ne nam New Adubiase no a. Anadwo bɛyɛ nnɔnkron paa mu afei na na mofiri hɔnom a moba woba adwuma. Bɛn wo kunu na ka gu n'asom sɛ Mahmood ei, mom yɛnyɛ biribi mfa ayi ɛɛ Namkofoɔ ayi ne ho wɔn a wɔn mo kasa. Na ɔ ɔ ɔman mebisa wo asɛm baako koraa ne sɛ ɔman ayi ɛɛ finance minister Bɛyɛ last 2 months mu na ɔkae sɛ NABCOfoɔ do ɔwɔ deɛ ka na ɔbɛtua, up till now yɛntee hwee. Saa papa no deɛ menka n'asɛm biom o. Nti yɛbisa sɛ. Ɛne Ofori Atta. Ayi, Hey, yes. Otim deɛ otim. Kyɛm, Apeta na mpɛ. ɔman kyɛm, kyɛ, Gyae, gyae, kyɛma gyae, gyae. wontumi nso. Kyɛma wontumi bisa ne sɛ gold yi a ɔbɛyiyi wɔ TV so bebrebe nti wontumi mfa bi mmɔ aban Kyama no bosea na wotumi gold ɔbɛyiɛ. ɔmfa Na ɔnane a ɛbɛduru he. Mo mo sika. Ghanafoɔ wo ani ka. Kyama wotumi gold oyiɛ no. Ɔnkɔ nane no ɔmfa bɛtua NABCOfoɔ ka. Ee, mesi mɛka w'asɛm na mɛbɛte nsɛm wɔ mo asom. Hello, good morning. Hello, good morning. Yes, my dear, why nie? Mpacho yaa nie, mekasa firi Akuapem Adɔɔso Mango ase. Medɔfo ba, medɔfo pa yaa, kasa metie wo. Mepacho Mango ase kwan, ɔmanhene, enye kora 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 kora. Yɛn nso ara na yɛde aduane kɔ Adɔɔso ɛma Akuapem, Akuropɔn, Mamfe ne adeade, Koforiduafo nyinaa bɛtɔ fi Adɔɔso na wɔde kɔ. Na yɛn kwan no enye, ndua yɛkɔɔ gua, yɛkae wɔ hɔ. Bɛyɛ 11 o'clock no yɛpɛ kaa aba Mango ase, yɛnnya kaa. Oh, anadwo 11. 11, 11 o'clock. Obi private car ɛna ɛsesa yɛ ɛsan ba Mango ase. Oh, too bad. Nti yɛsrɛ ɔmanhene, yɛpa kyɛw pii. Na yɛ sɛ mo nso so na mode nnuane no ɛkɔma kuro kɛseɛ nim. Yɛn a na yɛsoa fi ha, borɔde, bankye, kontomire, biribiara a ɛkɔ Madina ne Koforidua ne adeade, ɛyɛ yɛn na yɛsoa fi ha ɛde kɔ. Ɛna mo kwan tete apansam ti cars ne mma. Yɛwɔ bi fi Mango ase to Suhum, enye. Mango ase to Nsahwam, enye. Mango ase to Tinkɔn, enye. Enye ampa. Nti yɛaka mfimfini, yɛkɔ beebiara, gye wokɔ beebi a na wohyɛ time sɛ by this time deɛ ɛne ɛsɛ sɛ meda beebi a mekɔɛ no. Yɛsrɛ wo. Mate me dɔfo. Ɔbaa yɛ amate. Mate paa. Mango ase. Oh. Hello, good morning. Hello. Mepa kyɛw, hwan nie? Ɔman yi media ne Babiako Katese Ebua. Wofirifiri hɛn? Mefirifiri. Sɛsi adeɛ maba mɛpɛ. Mebɛsra me aunty bi a ho ahyɛ me kakra. Okay, ma yɛntie wɔ anɔpɛ. Na mesa tie me program yi paa wɔ Kumasi. Ma yɛntie wowɔ ɔhema mmɛfɛ. Ano baba mɛpɛ sisi a. Ah, mɛpɛ. Okay, kasa. Sɛsi mepɛ sɛ nka yɛyɛ swimming pool koraa wɔ ha na yɛfɛ ni Ghanafoɔ swimmers no. Na. Ara wo sister no ɔno so nsuo no afa no bi. Meka me meka me se. Me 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 ba bɛ me me swimming costume nyinaa ban. Ɛnyɛ asɛm ketewa ho. Ɛnyɛ asɛm ketewa. Ɔman nyɛ fa nso nkyɛn na more serious no. Sɛ obi ka na kɔ asɛm sisi a. Ha? Obi sɛ na kofo bebree yɛabɔ asesa. Kofoɔ no mabɔ asesa. Yɛabɔ asesa ɔpanin. To have worked for 10 months without salary. Yɛsi o ebe ye. We won't complain because ɛbɛwa government unpopular. Ya 10 months yɛn ntua yɛ ka. Yàtò yàtò asawuram te sɛ deɛ yɛn ho nhia bi. Ebi awa yɛ agu. Mímí sɛ Nyankopɔn na yɛ n'adom na mɛnya ɛyere a ɔfɛ sika ɛsɛ mo ha ne a ɔkurakura mu nkakra nkakra nkakra. Ɛsɛ maka ma mi. Ɛyɛ si ayɛ sɛ oyi abɔ soom na awudidie. Now the government is not talking about is that a BNC. How is that insignificant? I don't think government sees you as insignificant. See, madam, me me pickpocket me yere ho. Edu baabi a ntumi wi ayere sika. Yee. Asɛmpa na meka no saa no. Awerɛhosɛm o. Awia wo yere sika. 10 10 cedis, 20 cedis. Masa ada ɔbɛkye wɔ wobɛhu dwuma bɛti ɔbɛpam afiri fie wo bia wo deɛ. Asɛm no yɛ serious, ɛyɛ ahomete. It's sad o. It's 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 a sad commentary. Oh, kyɛ sɛ. Ayɛ ala ala taxes nkakra nkakra na wɔn nso atumi wɔn nsa akɔ ano. Wɔn nsa nyɛ ayɛ na asɛm no. Maame fa wɔn si ha. Aw NABCO. Adeɛ wei mese vice president. Your Excellency Dr. Alhaj Mahmoud Bawumia fa gye wo din. Politics no deɛ baabi a wobɛtumi you brighten the corner o. Wogye biribi kakra bi wɔ hɔ no mese nka wo deɛ ɛfiri saa mmerɛ yi akɔ yi wobɛhu fans bi a wobɛgye wɔ NABCOfoɔ. Na NABCOfoɔ no bebree nso yɛ delegates o. Anaa wo mo team no mu nim anaa? Young boys no bebree yɛ delegates o. Ei! Na last hour paa wagya sika agum. Defa sɛ wɔbɛɛ thousand people wɔn yɛ delegates na ɔkɔ November 4th akɔto aba. Yɛama no bɛyɛ 5 months salary. Wɔnwene koraa na ti na wɔbɛsi atim ama wo no. You see, NPP, you are not strategic. NABCO, young men, wɔtua ne sika ama no. Esi a bet so a wɔn twa so a wɔn asa ɛɛte wɔn mo. Dwa wɔn adwa mo no, mo mo hunu ɔho. Saa bet na mo te boys ne sika no, dwa wɔn adwa mo no. One of the most unpopular decision a Ken Ofori-Atta ne ne nkurɔfoɔ afa. Wo de wɔn wɔn sɛ bet na nyɛ. Ba nkwadaa no wɔn no te sɛ adwuma ni hɔ. Nti ɔno yɛ yɛ a ɛnyɛ sɛ adwuma ni hɔ nti wososo kɔ ɛna ɔhene ni sɛ deɛ sɛ woso woni adwuma yɛ a wohyia ayi ɛɛ military man na watwa n'asom mini adwuma na wabɔ police military n'ani asom sɛ ɔbo afu nti military wohyia sogyani atwa n'asom sɛ ɔbo afu na hwɛ adeɛ but deɛ ɛkɔ soɔ no ano ɔden. 10 months yɛaka NABCO asɛm yi a, ei, na fans no mo mpɛ bi ana? Ghana yɛ ne fans na nam o. Kennedy yɛ se kakra yie o, se Ken showdown na wɔgye fans no kɔ. Wode mmoamoa saa ɛbɛbu abɔ mu o. Yoo, Tam ɛba atena ase deɛ ni nkɔmmɔ ɛmmobɔ yɛn nneɛma so. Tam HH ɛne Time Herbal yɛsɛ ma mmaa no ne mmarima no agyina wɔn nan so kɛkɛ a wɔn bɔ adwuma. Time Herbal so deɛ malaria no oish anaa no ababaawa bi wɔse ne honam yɛ no bohoo wɔn ayɛ mi bobɔ Time Herbal ɛyi sɛ aduro no nya god na girl bi a ɔbɛtena hɔ no mu sɛ anam sɛ girl deɛ hia deɛ hia kyerɛ mu ɔbaa Felicia anaasɛ bad girl no me a me ba no me a me ba no no Asɛm sɛ nya. Okay, saa nkɔmɔ no me ni ni wɔ radio so ana me ni ana? Oh my. Star me dɔfo na te sɛ bibi abɔkɔ yie ɔmo ahene ma no yi ɛyɛ wei yɛ nka no yɛ ka no akyerɛ. Ɔman na sɛ star hɔ no sɛ ɛyi aba so magye me credit o. Oh. Magye me 3 points. Sɛ star hɔ no a saa aberanteɛ no a na ɛde 3 points na ahyɛ no bɛn deɛ saa da deɛ mekye o, mekye o nam sɛ saa deɛ woama no ama so a wobɛhu dwuma a bɛdi ɛna wo sɛ biribiaa bɛdu sɛ saa ta na yɛ introduction to the okay ɛyɛ wo deɛ ɛyɛ ɛnɛ time fɔ nkɔmmɔ ma meti anɔpa bi dɔfo. Medase, medase. Atiefoɔ ne adɔfoɔ a mohwɛ me ɛna anapa ɛwɔ Sompa TV ɛso, apɔmuden kyɛ akɛseɛ ɛna mede free Time Herbal Center so yɛyɛ ɛbrɛ obi bia ɔrehwɛ me ɛnɛ anapa yi. Mepaakyɛw, ɛnora nsuo ne tɔɔ paa yie na anapa yi wɛda no ano ayɛ nwunu. Medɔfo pa, ɛnɛ meba abɛkamfo Time Herbal Mixture ɛde ama wo. Wohwɛ me a, number no ɛretwa gu ɛwɔ screen no ɛso. Wotie me nso a, yɛn number no ɛyɛ 0244 0244 41 41 76 76 69. 69. 0244 0244 41 41 76 76 69. 69. Ɛdin no yɛ T I M E. Time ɛyɛ mmerɛ. Ɔman ti yɛ wɔde mmerɛ na ɛyɛ adwuma. Mmerɛ na me nso mede bɛyɛ adwuma. Onipa bi ehia mmerɛ. Mmerɛ na yɛde sɔre ba yɛ nnwuma ɛso. Ɛno nti na meba bɛkanfo mmerɛ aduru a ɛyɛ Time ɛde ama otiefoɔ biara a ɔrehwɛ me na ɔsan so ɛretie me. Time Herbal Mixture yɛ bibiduro korɔgyee. Medɔfo pa, aduro wei deɛ mfomsoɔ biara ɛnni ho o. Wonom a, ɛbɛ pamo malaria ne nyinaa firi nipadua no mu ama wo. Medɔfo pa, me no mmienu nyinaa anim sɛ ntontom ɛna de malaria ɛba na nsuo tɔ bebree nso a ɛpae ntontom pa. Ɛsiane sɛ ɛrekɔtae baabi bɔɔla pae ntontom, efi ɛpae ntontom, mepatwɔ nneɛma bebree. bebree na ɛpae nsonsom. Saa nneɛma no nyinaa me ne wo mmienu nim sɛ yɛn man Ghana no, mepaakyɛw, ɛnyɛ ne nyinaa na yɛwɔ bi, ɛno nti ntontom no adɔre yɛ paa yie. Ɛnɛ wokɔ yɛn hospitals ahodoɔ a, yadeɛ a wobu sa a yɛbɛka sɛ ɛredi atorɛnkyie wɔ hɔ paa yɛ malaria ɛsiane sɛ malaria ɛkum nnipa kyɛn yadeɛ HIV AIDS. Ɛno nti sɛ woretie me a, mekamfo Thyme Herbal Mixture de ama wo sɛ nonom bi na ɛbɛboa ma wo nipadua no nyinaa mu bɛda hɔ. Sɛ malaria ba wo so a, nsunsuansoɔ bebree na ɛda adi wɔ wedeɛ no ani ɛma wohu sɛ woanya malaria. Ebi ne sɛ wo ti repae wo, honam yaw, ahoɔmmerɛ, awɔdew na ɛhyew de wo. Nipadua no nsisi so yie. Daa ne daa wonya baabi kɔmpleni sɛ wo nipadua no yɛ wo ya. Mepakyɛw nyɛ wo gyefoɔ nie. Aduro no yɛ TI, ɛmo yi, Thyme Herbal Mixture. Wobobɔ bi anapa, awia ne anwummerɛ, wofa no sɛ nsuo. Bɔ no te sɛ mmaa ne brazier. Ma no mmɔ w'akyi sɛ ɔbaatan ne ne ba. Daa ne daa, ɛbɛboa ma wo yadeɛ no aseɛ bɛtu sɛ dokudokudokudoku na wobɛte asi. Aduro wei, mesan nso ka no sɛ ɛyɛ cleanser. Sɛdeɛ nnipa biara wɔ cleanser a yɛde fefɛfefɛ yɛn anim, yɛwɔ yɛn nku a yɛde srasra, yɛwɔ ɛɛ sapɔ a yɛde dware yɛn ho pepa fi no nyinaa firi yɛn nipadua ho no, saa na Thyme Herbal Mixture teɛ. Esiane sɛ yɛn mframa a yɛhomeɛ, ɛnnɛ baabi a metwaa mu gutter bi a ɛbɔ faa me hwene so, mese buei mawu. Wei nyinaa tumi de nsunsuansoɔ bɔne brɛ yɛn nipadua no. Wote kaa mu, kaa bi a ɛdi w'anim, akyi mfuturo tumi ba nsunsuansoɔ bɔne brɛ wo nipadua no. Mepakyɛw nonom Thyme Herbal Mixture na ɛbɛboa apepa fi bi afiri wo nipadua no mu na wobɛte ase sɛ ɛtwintwai. Saa gye yɛn number no biem na ɛne doctor ntwetwe nkɔmmɔ ɛsiane sɛ car ko wɔ hɔ yi yɛgye no kwaku anum sɛ wonte biribi ase biribi kyere wo so wopɛ nkyerɛmu a boro me deɛ yi so a. Saa asɛm no ɛno ankeka nkyɛ me papa Ebenezer wai n'ano a ayi sɔ sɔ sɔfo chief kɛkae no ɔse ɛti kyɛ sɛ me me ne kwaku no. Me papa Ebenezer anɔpa mekyia wo. Ɔman panyin na kaeɛ mpanyinfoɔ se. Ka saa na wosɛ kaa ko yɛ ti nkɔkɔ anum a Ebenezer sɛ ɔno kyɛ sɛ mimi ne kɔkɔ no. Meda ase ɔman. Mepa kyɛ ɔgye yɛn namba nnɛ frɛ Dɔkta Pemu adwuma wura no ankasa na ɔnkyerɛkyerɛ wo mu ɔne wo mmienu nyinaa nko ntia yadeɛ no a ɛredi wo nya no. Namba no yɛ 0244. 0244. 41. 41. 76. 76. 69. 69. 0244. 0244. 41. 41. 76. 76. 69. 69. Edin no yɛ T I M E. Time! Me dɔfo, sɛ woretie me na sɛ w'anom ato, wuntumi nnidi. Ewiase ade a ɛyɛ awerɛhow ne sɛ yɛse mia w'ani didi. Aduane si w'anim, yɛde te baako te mmienu na werɛ ahow ho. Sɛ wukohyia ɔbaa bi te sɛ me deɛ a, mm-mm, ɛnyɛ afei na mebɛyɛ, oh, mesrɛ wo, to wo bo ase na didi, te baako di mmienu. Dabi, mɛbuebue me nan ntam te sɛ ɔbaa a ɔwo foforɔ no, makyea me su ntam te sɛ dademena, na madi aduane na mewie a, Makɔpɛ thyme herbal mixture de ama wo. Ɛno nti me dɔfo sɛ woretie me a, ɛntwɛn mma ɔyere nna no ɛndane me. Ɛno nti me dɔfo pa, nonom thyme herbal mixture na di di w'akɔhoma no, gye ho tere point. Sɛ wobɛyi sika bɛba na wontumi nni deɛ, me dɔfo pa, ɛmmoa wo. Nonom thyme herbal mixture, ɛba no saa a wobɛtumi adidi. Na mmom obi nso wɔ hɔnom a ɔpɛ sɛ ɔdi aduane paa. Wobɛhu sɛ wobɛhyia ɔbaa bi nso te sɛ me a, mese me suban deɛ bebree. Mɛka sɛ ebia woakɔdidi wɔ baabi. Ɛna wompɛ sɛ wobɛdi m'aduane. Mennya aboterɛ. Me dɔfo pa, ɛntwɛn nkɔsi ɔbaa bi te sɛ me a wannya aboterɛ, na mmom wo ankasa bɔ wo ho ban, twe wo ho firi ɔbaa bi te sɛ me ho abufuo ho, na ɛno nom thyme herbal mixture, na fa didi yie, na ɛbɛboa ma daa ne daa wo yere ani bɛgye. Wogyina dwa ho noa aduane na sɛ ɔdɔfo sɛ ɔnni a, ɛyɛ a na ɛya. Ɛno nti me dɔfo pa, didi yie. Aduro no yɛ thyme herbal mixture. Obi se honam yaw ɛreteetee me. Mekɔ adwuma ba bi a na me honam yɛ me ya. Ɛba no sɛ ɛduru anadwo a mentumi nna. Me dɔfo pa, woabrɛ na wontumi nna. Ɛyɛ papa. Adeɛ kye a nipadua no, wo a wonnya de nso wonte apɔ. Sɛ berɛ so sɛ nipadua no ɛwɔ sɛ ɛrelaxe a, ɛwɔ sɛ ɛtumi relaxe yie. Hormones no a ɛproduce ɛna no ma wo no, ebia na ɛntumi nyɛ n'adwuma yie. Ɛsiane sɛ nipa, yɛayɛ te sɛ phone, yɛ use a na ɛkɔ low battery, ɛwɔ sɛ yɛtumi bu bi gu so. Nipa ayɛ te sɛ car, yɛtua na fuel no kɔ fam anaasɛ ɛsa, ɛwɔ sɛ yɛtumi bu bu gu so. Saa na yɛte sɛ y'atadeɛ a ɛhyɛ yɛn. Yɛfa no sɛ amoamoa, ɛwɔ sɛ yɛhwɛ sɛ yɛbɛto ansa na ahyɛ. Saa na yɛn nipadua no, yɛhyɛ na ɛwɔ sɛ yɛhwɛ yɛyɛ ne ho adwuma yie sɛ yɛnante, yɛdidi na yɛnom ne yɛnam awia yi ase yi deɛ, kyematoɔ bɛtumi aba yɛn nipadua no mu. Ɛno nti mekamfo Thyme Herbal Mixture de ama wo sɛ nonom bi na ɛbɛboa bɔ nipadua no ho ban. Yadeɛ ɔn, ansa na ɛbɛpue wɔ nipadua no ani no, na ɛdi nkan ayɛ nipadua no mu adwuma ansa na apue. Ɛno nti ɛntwɛn ka sɛ meretwɛn ma ntɔkwa ato ahyɛ me so ansa na ato me ne akekaakeka, daabi. Na mmom bɔ wo ho ban firi yadeɛ ho ansa na yadeɛ no ato ahyɛ wo so. Nonom Thyme Herbal Mixture na ɛbɛboa wo ama daa ne daa wobɛgyina wo nan so sɛ kyinkyin. Daa ne daa wobɛnya ahoɔden. Yɛnam adwuma so, yɛkukuru hwe ase, yɛrepempem, yɛrenante, yɛrefa ha, yɛretu ammirika, ne nyinaa de twematoɔ ba yɛn nipadua no ho. Aduro no yɛ Thyme Herbal Mixture. Mepakyɛw ɔbaa nom, barima nom. Number no mesan so reti so ebiem. Ɛretwa gu wɔ screen no so. Mɛpɛ sɛ wobɛfrɛ na wo ne doctor atwetwe nkɔmmɔ. Number no yɛ 0244. 0244. 41. 41. 76. 76. 69. 69. 0244. 0244. 41. 41. 76. 76. 69. 69. Ɛyɛ T I M E. Time, me dɔfo pa. Thyme herbal mixture yɛ aduro, abibiduro korɔgyen. Seesei abibiduro yɛ mmerɛ nie. Ɛno ne aduro a wonom a ɛmfa nsunsuansoɔ bɔne biara mmrɛ wo nipadua no akwaa no bi. Mepakyɛw nonom TIME na ɛbɛboa ama nipadua no asisi ne ho so sɛdeɛ ɛsɛ na ɛfata. Afei Thyme HH herbal mixture anaasɛ ne capsules nso wɔ hɔ. Aduro wei nokorɛ ni yɛde baeɛ nkyɛeɛ nanso sɛdeɛ ɛsi rebɔ adwuma no ɛdi atwa mu. Adanseɛ a ɛreba wɔ aduro wei ho no dɔfo pa ɛboro yɛn adwene ne yɛn nteaseɛ so. Number no ɛretwa gu wɔ screen no so. Na aduro wei, ɛyɛ Thyme HH Herbal Mixture anaasɛ ne capsules. Yɛwɔ ne mixture na yɛwɔ ne capsules. Doctor ɛnhyɛ wo sɛ wobɛtɔ ne mmienu nyinaa abom, daabi. Wopɛ mixture a na woatɔ, wopɛ capsules nso a na woatɔ. Me a mete a m'anum yɛ me dɛ yi, me deɛ daa ne daa capsules no na menom. Obiara ne ne deɛ, wopɛ mixture a na woatɔ, wopɛ capsules nso a na woatɔ. Na aduro wei de boosti immune system. Na immune system no koraa, ɛno ne deɛn he? Obi nte aseɛ. Immune system yɛ nipadua no akɔ abanbɔfoɔ. Yɛka abanbɔfoɔ a, sɛdeɛ ɔman mu hanom sei, yɛwɔ abanbɔfoɔ bebree wɔ hanom sei a yɛyɛ safe. Mewura fidua mu hanom sei, mehyia security, mekyerɛ banbɔni a ɔhwɛ fidua mu a, fidua mu ha so. Ɔbisaa me sɛ merebɛyɛ dɛn na mekyerɛɛ deɛ mebɛyɛ na ɔmaa mebaeɛ. Saa na immune system, mekyerɛ yɛn nipadua no akwaa no, ɛteɛ. Ɛbɔ yɛn nipadua no ho ban firi yadeɛ ho. Sɛ yadeɛ biara rebɔ awura wo nipadua no mu a, ɛne no di asie na ɛpamo ne nyinaa firi wo nipadua mu. Nanso wo deɛ, yadeɛ bi rekɔwu a, ɛkra wo. Ɛno kyerɛ sɛ wo banbɔni no, wayɛ mmerɛ. Ɔnni ahoɔden a ɔbɛtumi de ako atia saa yadeɛ no. Ɛno nti, ɛwɔ sɛ ɔtumi hyɛ no den. Sɛdeɛ mekaa sɛ wɔkaa biribi gu so no, da biara mekaakae nnipa sɛ, nnipa yɛ te sɛ bɔɔdedwo. Sɛ woandanedane no a, na ɛhye. Ɛno nti daa ne daa yɛba sɛ yɛbɛba abɛtenetene nnipa. Ɛno nti me dɔfo pa no nom Thyme HH Herbal Mixture anaasɛ ne capsules na ɛbɛboa ma woanya ahoɔden. Afei ɔbaa no nom bɛsiesie wo. Me nuabaa ɔhemfie ɛnkɔ yie. Mesrɛ wo ma mo nyɛ dɛ te sɛ abele. Mese daa ne daa gyina mu te sɛ abele aba a. Ma wo kookoofuo no nyɛ adwuma ma wo, ma ATM no nkasa ma wo. Nsuo ɛregu w'ahemfie hɔnom ɛnka di akyire. W'ahemfie kwan no abue no nom Thyme HH herbal mixture anaasɛ ne capsules. Bɛɛma ɔdwo nso a ɔte yaw. Bɛɛma wo nso wonte dɛ, ɔbaa ɛnte dɛ, mpa so agodie wɔ hɔ yi ɛɛdɛ paa yie. Wonte dɛ a yɛka wo se dede ɛnyɛ dede. Kɔtɔ Thyme HH herbal mixture anaasɛ ne capsules nom. Ɛberɛ na mede yɛ adwuma. Mabɛkyɛ wo mmerɛ. Ɛna me nso mede mmerɛ yɛ adwuma. Menom mmerɛ di mmerɛ hyɛ mmerɛ ɛde mmerɛ ne nante. Ɛno nti gye mmerɛ no na fa wo ntoma bɛbɔ yɛ deɛ ano. Gye yɛ number na frɛ me. Ɛsiane sɛ nkyerɛmu bebree wɔ hɔ nanso mmerɛ no nti mannya aboterɛ ankyerɛkyerɛ mu. Makyerɛkyerɛ bi mu nanso ebi di akyire. Fa number no, ɛretwa gu wɔ screen no so. Ɛyɛ 0244. 0244. 41. 41. 76. 76. 69. 69. 0244. 0244. 41. 41. 76. 76. 69. 69. Ɛyɛ T I M E. Time. Yɛda obi biara ase sɛ ɔgye bere no tie yɛn. Mepakyɛw no yɛfrɛ wo sɛ? Mepakyɛw yɛfrɛ me Maame Nyarko. Maame Nyarko. Okay. Nyarko Aborɔnoma. Aborɔnoma. Mm. Okay. Nyame nka. Nyame aboa. Okay. A nice day. Kawasɛm. Me ne wo ni me paakyɛ asɛm. Kawasɛm. Me ne wo ni me paakyɛ asɛm. Kawasɛm. Otemmuafoɔ, merebu wo atɛn. Kawasɛm. Wopɛ sɛnkyerɛ anaa nsawam. Kawasɛm. Yɛtoa so na ɛnkyɛ biara me ne Maame Abey nso so bɛdwetwe nkɔmmɔ Apatrapa new site hɔ Apatrapa junction hɔ na ɛhɔnom na wopie mu hɔnom a wobɛhunu ba sɛsi ai deɛ yɛkɔ Greater Accra deɛ deɛ ani akyerɛ Kasoa Central Region yɛabɔ awura Western Region deɛ de akɔwie Western North enti Greater Accra Western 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 North Central Yɛabue ahoma no atom. Bra nhoma no so na woba a, mesrɛ wo a, wo TV no ma volume no nkɔ fam. Ɛnnɛ wo nso so ka w'asɛm a ɛyɛ yie. Ghana nea ɛkɔ soɔ no, ɛno nti na yɛse ka bi ma menka bi. Yɛnkyerɛ yɛn adwene na ɔman Ghana ntu mpɔn. Mpanimfoɔ no a ɛwɔ Ghana nyinaa anɔpa yi wɔn tete wɔn TV ho, deɛ ɔkuta radio ɔretie. Asɛm no fa ne ho pɛ na wafrɛ, Hey, monte anaa yɛse wei ne wei, monkɔhwɛ na monkɔbusa. Ɛno nti na yɛyɛ ka w'asɛm no. We get results and we give you results a ɛnɛ yɛbɛbɔ video bi akyerɛ ɔfe so atikyafoɔ a wɔn su a nsuo tɔ na wɔn akwan asɛe wɔ ɔfe so no. Ae, honorable foɔ a mowɔ ɔfe so, mo hwɛ kwan a mo ne wɔn nkurɔfoɔ nam so no sɛ ɛyɛ a ɛto gye mo ara. Yɛkɔ na yɛdi nkɔmmɔ. Hello, good morning. Morning, Ofa. Pacho, hwan nie? Ah, Ofa na ɛtɛ yɛ Ah, atwa me ɔpɛ sika bi de. Yo, ɔpɛ sika me ntie wa anɔpɛ yi. Aha, ɔfa me kasa fi La Paz anɔpa yi a me na ɔkasa yi. Asa. Eh, ɔfa me da ase paa. Na afa nokorɛ no ɛsɛ yɛ ka. Mpanyinfoɔ sɛ eh, ka nokorɛ kyerɛ damfo mmom ɛnsɛ damfo agorɔ. Ɔfa me ɔpɛ sika bi de a me na ɔkasa yi. Me nso NABCO no na meyɛ bi. Ɔfa NABCO before yɛkɔ yɛkɔyɛ NABCO no aban no ma yɛte aseɛ contract ɛne aban no sign na yɛ 3 years. 3 years no nyinaa aban no tua ɛka. Deɛ 3 years no soeɛ no, ana aban anankasa in his own wisdom ɛde one year ɛsan ka ɛho maa no yɛ 4 years. 4 years no aban no atua mu ka ɛka ne sɛn, 4 years no watua 3 years no nyinaa, one year pɛ no aka no, ana watua 4 months out of 12 months no, amana aka 8 months. Ɔfa yɛn mu sɛ ɛho sɛ questions wei nti aban bi baeɛ a 8 years yɛnyɛ adwuma anyɛ no Ghana ne yɛn te Ghana ha yɛwei anaa? Ɔfa nti sɛ NABCO wayɛ wɔ adwuma 3 years na aban de maa yɛ asan de one year ka ho, wagye sɛ sika no nyinaa nti 8 years no fine, yɛsi aba adwumani sɛ n'akatua nti 8 months na ɛmmaeɛ no, ɔfa ɛwarante response a ɛyɛ a ebi ɛma. I just don't get it, ɔfa. Ɔbɛ sika. Ɔfa, mi tie o. Tie me. Mi tie o paa, ɔfa. Sɛ aban atua, tie me, tie me, sɛ aban atua 3 years nyinaa wie, aban no could have decided sɛ ɔne ɔmo awie, obiara nkɔ. Ɔde afe aka ho, ɔbɔ ɔmo ano ho ba sɛ saa afe no ɔde yɛ ntotoyɛ sɛ yɛbɛ enroll a lot of them. Aban no tumi atu anamɔn ama nipa no bebree ne ɔmo anya aban adwuma ayɛ. Thank you, thank you. But the same thing also goes sɛ n'akatua wɔ mu a tuama no. It's not about sɛ ɔlamente anaa ɔwɛli sɛ nti yɛtua 3 years de aka ma yɛ. That is neither here nor there. The government should pay their money to them, period. Ɔfa so nim sɛ wɔ kurom ha ɛna teacherfoɔ ne nursefoɔ bi yɛ adwuma. That is not the issue. A yɛtua ɔmo ka 3 months. Ɔmo a yɛtua ɔmo ka, ɔyɛ adwuma 3 years, etua ne ka 3 months no, ɛnyɛ NDC aban na ɛwɔ soɔ. NPP has a social contract with NABCO. Pay them, period. Ɔfa sika no deɛ ɛbɛba. Aye, so let's not go on a tangent a ɛbɛhyɛ nkurɔfoɔ abufuo, please. Ɔfa, ɔfa, wotie me? Ɔfa, nokura wɔ wo dɛ ma mefɛ no koraa ntoɔ. Ɔfa, ɔfa, me ankasa me kurom ɛyɛ Volta Region, mɛpɛ ne other places a ɔfa esu ayiri no. Ɔfa, na menhyɛ da mfa m'ani nhu yɛ until ɛno a mehwɛ ɛyi spectation bi na mehwɛɛ no. Ɔfa, mewerɛ ho. Ɔfa, ɛnyɛ me nwanwa ɛsɛ president ɛkɔɔyɛ a ɔde nsɛmdɛ kɔto wɔn anim a ɛnɛ sere aba nkurɔfoɔ no bi anim. Maame fa nsi ha, nipa no dɔɔso. You see, when your party people and you come on the radio, don't come and infuriate people's anger. Aban na yɛ come and say oh, aban na tua bi nti mo nya abotɛ na people's comment and reaction, you don't get it. You will get it and they will let you get it when the time is come for them to vote. Yɛde kasadɛ ne nipa na ɛtena o. Ɔbaa bi ne kunu 2 years na ɔma anakɔnma da so ɔte ne ho kɔ asɛm a bɛrima no bɛka kyerɛ no. Ba obi nso so awura mi ni bi o, aa mi nkɔ hyepo na waka akyerɛ no anaa maame a bɛ mboa ti na ahyɛ no abufuo na wasesa nneɛma kɔ. Afei na bɛrima no ewe so mo kasa kasa mo kasa kyerɛ woyɛ party spokesperson anaasɛ wo kasa ma party, whether serial caller, don't come and infuriate people. Ɛmɛhyɛ abufuo. 10 months na ɔte fie anaa 8 months ntua ne ka no, nneɛma a ɔnam mu no so ɔnyɛ adwuma. Hwan na ɛnka NABCO ho a aba radio so sɛ aban ntua ne ka? Ɔni adwumayɛ, wate sɛ obi nka NABCO ho, ɔfrɛ yɛ a ɔse NABCO foɔ tua yɛ ka. Ɛde adwuma na wayɛ aban no ntua. Ba wayɛ adwuma. Tell me in Ghana today, minister bɛn na 8 months yɛ ntua ne ka? DC bɛn na 8 months yɛ ntua ne ka? MP bɛn na 8 months yɛ ntua ne ka? Obi nsɔre na ɔmfa ne slip bɛkyerɛ me sɛ bosome 8 ni meyɛ DC, yɛntua me ka. DCs yɛtete ɔmo akatua so, bɛhwɛ so ɔmo su yɛtua o ba yɛate so. Na wo 700 Ghana aberanteɛ ne da na ayɛ din, 700 Ghana multiply by 8 kabom tua ne kaa no koraa, aban wo so ni sika wayi w'ani na mo saa bɛtena bɛkeka nsɛm sɛ asa akyerɛ amanfoɔ ma mɛhyɛ amanfoɔ abufuo. Mo ka ho bi ne dwuma bi a mode mo party ɛkɔtena opposition no, your words. Yɛnkɔ ahoma no so. Hello, good morning. Hello, good morning. Mebakyɛ, hwan nie? Yadom Bɔkyere, kɛse firi Central Region, Amfi Adwumako. Yadom, kasa. Ɔman, deɛ meka no sɛ, edin no a wo papa de too wɔ no, wanyɛ mfomsoɔ. Noa no noa. Because edin Boakye no, woba ne nkyerɛ mu a, ɛkyerɛ sɛ obi a wowɔ dɔm na wonsɛe dɔm na wonyɛ dɔm. Wokɔ tete mu, obi yɛ dɔm a na kyerɛ sɛ wayɛ kuu. That's right. Kuu nso de ko na ɛba. Ɛko nso sɛe dɔm. Ɛno ati ɔdi n'ase kyerɛ na ɛfɛ ne yi adɔm no ne mmara no kyerɛ sɛ wonyɛ dɔm because wowɔ dɔm. Obi a ɔde Boakye bi aka nokorɛ. Nkasa asɛm nkyerɛ wo. Da ase. Na Ghana amanyɔsɛm no a yɛreyɛ no, yɛnnɔ ɔman no, yɛpɛ yɛn bɔtɔm. Sɛdeɛ korɔntɔ, owura yi asɛm a wɔbɛka yɛ a wama wahyi ti dendenden. Na nka ɔsɛ sɛ woka deɛ kyɛn saa kyerɛ no, but wasɔ wakoma mu. Wɔn ka wo bi na wɔn de ɔman no, wɔn party kɔ opposition no. Hwɛ, ɛyɛ wɔn mu a yɛwɔ no, ministry bi a ɛwɔ ha bi a yɛfrɛ wɔn gyikodi. Yɛmu sɛ ministries na ɔmo wɔ ha no, yɛ maame abira pa asiesie a ogyina mmerɛ anim. Yɛmu sɛ yɛde sika ma sɛ ɔdɔ ɔnyi mu no, kwan bɛɛ so na ɔfa so ɔbɛyi ɔdɔ no mu na sika ɛde ma no saa na ɔyi so no. Nti ɔbɛbu akonta, ɔbɛbu nsɔkyee, yɛfrɛ no gyikodi. Road minister ne amanfoɔ nyinaa su. Hwɛ, ɔde yi levy bae, levy a ɛde bae no akyire no, wɔsɛ ro ɛyɛ road toll yɛ ntwam anadwo na wɔn nso yɛ sɛ road toll yɛ ntwam. Yɛnhwɛ sɛ village na ɛde aba no ɛbɛboa anaa ɛmmoa ansa na yɛtwa road toll no. Ɛkyɛw kasa, me nua. Nti deɛ meka ne sɛ saa ɛnɛ Ghana akwan nyinaa yɛalankye ɛfrɛ no sɛ ɔkwa Year of Rose. Year of Road. Yɛmu sɛ ɔman ɛkɔ so anaasɛ nkɔ so. Ɛno no yɛ asɛm a yɛbɛbusa daakye. Hello, good morning. Good morning, Ɔmahene. Pakyɛ, hwan nie? Ɔmahene, Frederick nie, mekasa firi Bebie ne Ayanso bɛfa. O Frederick, ma yɛnti anɔpa yi. Yɛ Ɔmahene, meda ase ne dwuma pa a wobɔ ama ɔman Ghana. Ɔmahene, ɛno da mete sɛ me member of parliament na wo interview no wɔ fidie no so. Na nsɛm a ɔde too dwa no, me ho dwirii me yie. Aya. Me member of parliament, Honorable Alfred Obeng Boateng. Ah, hey, the dollar man. Ah, ah, Ɔmahene, nneɛma a deɛ member of parliament ɛkeka yɛ no, yɛho adwiri a wɔ baabi a yɛn nso bɛkwae. Deɛ MP baa yɛ yi, nneɛma bi ankɔ so yɛ mansiri mu a, biribi ankɔ so, mpuntuo, biribi a wɔnyɛ. Na sisi a ɔyɛ n'adwene sɛ ɔwɔ sika, ɔkasa na me deɛ mewɔ sika, mewɔ sika, mewɔ sika. Na mpo ɛkɔba sɛ otumi tua sika na ɔwin delegate election a, yɛka kyerɛ ne sɛ biribi na so bɛkɔ a, ɛna ebi sɛ otua sika ma every voter bi ansa na yɛn nso yɛakɔto aba. Ayɛ ka. Because saa na ɔpɛ sɛ ɔkyerɛ sɛ ɔbɛtɔ delegate mu bi a, ɛneɛ every voter bi a, you should be prepared to pay money to them. Ɔmahene, me deɛ saa asɛm yi efi sɛ ɔsɛ special prosecutor ɔtake interest na ɔyɛ investigate. Ɔkɔ ɔno asɛ bi asɛ 2020 otua sika 3,000 Ghana cedis per every delegate. Na mpɛ yɛ te sɛ Ashanti Region mu, ɔmo kɔto DC bi so aba, ɔmo special prosecutor etake interest sɛ DC ni so. Ayi, dwaben dwaben. Nti yɛsrɛ special prosecutor sɛ ɔntake interest in yɛ member of parliament ne claim na wamake a ɔconfirm yɛn no da ɛwɔ wɔ fidie kɛse yi so na yɛn sanitize the political space. Thank you, my brother. Hello, good morning. Morning, my. Pakyɛ, hwan nie? Pakyɛ nso de Frederick Abi Elias Kolikoli. Wofirifiri he? Agric wɔn ase. Pakyɛ, ɔbɛba wo nkyɛn. Agric wɔn ase deɛ, wɔ Asante mantam. Ɛnyɛ hɔ ne yɛwɔ. Yɛwɔ Greater Accra. Western, Western North Central. Good morning. Good morning. Akyɛ hwan nie? Abu ani. Maame ntie o anɔpa yi. Ah, me kasa firi Geta. Maame ntie o. Ɔbaa mi deɛ meka ne sɛ mekyia NPP delegate foɔ nyinaa. Na deɛ meka ne sɛ kyia Ahene Kennedy Akompan Kɔ Japan. Okay. Na deɛ meka ne sɛ n'aprɔbɔ a ɔbɔ nyinaa meka ne ho. Ɛsɛ na yɛn nso wɔ voter a ɔyɛ adwuma. Ah, te sɛ nnora ne ne yere so so de anwona kasa ne nna mu wɔ hɔ nyɛ agorɔ. Ah, nya voter paa. Nti wɔn nso wɔsɛ owie a ɔba asante region. Yɛakamfo nyinaa yɛnhwɛ ɛtumi di ɛyɛ no. Nti wɔn ayɛ dabɛ na abɛyɛ ɛɛ Wednesday dabɛ na abɛyɛ dwumadie sɛ ama delegate foɔ nko ara ne yɛ delegate foɔ nko ara nsi Oh, wo so koraa wo pere dodo. Ah. Yɛ din na ɛhwɛ me. Oh, yɛ din. Yɛ deɛ sɛ polls no yɛyɛ a ɛmfa ho. Yɛyɛ polls no a ɛtɔ hɔ din simple. Yɛ din. Mpakyɛw, nti anka mepɛ sɛ bia moyɛ ho biribi ma yɛ na anka mobisa mpaninfoɔ hwɛ mehu sɛ deɛ nti na recruitfoɔ no as from February to now ebi mu sika ɛmma ɛsɛ. Mpakyɛw wo se mobisa hwan moma wo? Aha, ɔma hene de ɔfa mpakyɛw ada ma good morning bio. Morning. Mpakyɛw frɛ me Jones mefrɛ firi bibi kasa firi bibi ani. Maame ntie wo anɔpa yi. So meyɛ teacher ni a afa me foforɔ a mayɛ me process nyinaa awie. Me started teaching somewhere January February no mu hɔ. Ɔma hɛn up to now yɛ sika mmaeɛ. Ɔmo ɔmo ntua yɛ ka. Bɛyɛ 8 months ni. Everyday everyday bi nso yɛkɔ school kɔkyerɛ de yɛ ba still yɛ sika Meba o, mmaeɛ. moyɛ yi abɛnfoɔ. Mbadwo sɛ. Yi abɛnfoɔ ne mo. Mese yi abɛn yi abɛnfoɔ mo yɛ 2021 na 2022. Ɔma hɛn mi de mi wie school 2019 na mi nye nye adwuma. Anti afei ni afa o. Aha afei ni afa mi. Ɛna wakyerɛ adeɛ for sɛ 8 months ni. February to now ɔma hɛn mi sika Wowɔ wo teachers ID wo biribiara. But ɔmo staff ID mɛtwe mi pay slip na yɛ zero zero so nko ara na ɛwɔ so sika bi a ɛni Oh. so. Wo pay slip ba 00. Ɛnna na wabɔ wo district director amaneɛ. But obi sɛ yɛ PP directors na ɔsɛ yɛn twɛn na ɛbɛba ɛbɛba sɛ. Wo deɛ tena hɔ na yɛ yɛn twɛn yɛn twɛn. Masa tie me. Ka ho fa wo nneɛma ne kɔ nkra hɔ wate. Yɛ ntɛm. Nyɛ saa wote hɔ saa director no ɔno ne deɛ ɛba o. Te o munya abotrɛ bɛba munya monka mo ho bom na monkɔ Ghana Education Service directorate na mo ne wɔn kɔdi nkɔmmɔ bi a mfomsoɔ bi wɔ baabi na wɔn correct nneɛma ma mo. Nyɛ saa wote hɔ saa bronya a yɛhu sɛ bronya ɛbɛyɛ de o sɛ ɛnyɛ de o. Wahwɛ a wobɛwe so ma. Why? Thank you. Okay. Last one. No, Nana Safo so wopɛ last one, last one. Hello, good morning. Hello, good morning. Yes, sir. Why nie? Mepa kyɛw Kojo Boate ni. Frɛfiri hɛn. Bajum kasa firi Sɛhwimrewa. Maame nti anɔpa yi. Ɔman mɛkyia wo ne w'abusuafoɔ nyinaa ne w'atiefoɔ nyinaa. Yɛgye wo so. Anokwasɛm ne sɛ owura bi abɛhyɛ Mmerewa forest no mu a wɔsɛ yɛfrɛ no Kofi Diesel. Fidie Diesel. Kofi Diesel. Mmerewa forest ɛno wɔ hefa? Ɔsɛ Mmerewa wɔ ɛɛ baabi ani anwea so bɛkɔ. Ɛna ɔredi gala. Mese reserve forest no ɔman yɛ sɛ w'ani. Na mpakyɛ o Boate. Wofi sɛ wɔyɛ illegal. Obi na ɛmaa ne kwan maa ne wura hɔ anamboa. Ɛyɛ illegal, illegal mining. Illegal mining. Ɛna sɛ ɔsɛ immediately yɛkye no. Na kurom anoma report no. Ɛni na kyerɛ sɛ ɛɛ kan sɛ ahemfofo a ɛwɔ area hɔ ne adeade nyinaa no wɔn nsa hyehyɛ aseɛ nti wo ne hwan ɛkɔka. Abam Kofi. Wo ne hwan kɔka. Wo ne hwan kɔka. Ɛnyɛ yi. Mmerewa forest no. Mese wasɛ forest no koraa. Deɛ ɔyɛ no ɛsɛ fɛ no sɛn. Yɛfrɛ no Kofi Diesel. Kofi Diesel. Kofi Diesel ya. Ɛna ɔsɛe forest no. Na ɛnyɛ yi. Ɛna nananom ate ankonya agyegye ahyɛ ɔmo mfurumpu. Na ɔmo mfurumpu ayɛ te sɛ kanea shade. Nanam sɛ ɛsɛ wɔ ne nsa ɔka kyerɛ. Ɔman ɛnyɛ easy. Frɛ saa nana no ara so ɔmɛkasa kyerɛ mmabunu ne first word mo ne future leaders. Na future leaders no wosɛ nsuo wosɛ nsase wɔn mɛnom deɛ na wɔn de anyini. Yɛahemfo no bi kyɛ sɛ na no a meka ma no ntum. Obiara yɛsɛ adedi ato no. Na abusua abusua wei line wei wei na ato no ne atam na asi so. Some of them completely are non-entities. Onni adwene biara, ɔhyɛ akuraase hɔ koraa wii bi na ɔnom. Na suban basaa adedi ato no ne apɔlese no de ama ɔman no. Korɔno ne nkwaseasɛm na bebree di. I won't mince words. Wohu ahemfo bi a sɛnea wɔma wɔn kuro tu mpɔn, na wohu ahemfo bi akuku dam. Ɔhene baako a ɔyɛ Ghana ɔhene kɛseɛ paa, sɛ hwi mpɔtam wɔ baabi wɔka ho na wɔn di gala no. Wofrɛ no paa na wafrɛ pani wei na wafrɛ pani wei na wɔn ayɛ. Mmerewa forest a ɛda hɔ mfie bebree. NPP aban mu ntie me. Your time, most of the forest in Ghana a ɛyɛ reserved no, masɛe no. Mɛka sɛ moasɛe no because mo na mohwɛ so. Na deɛ Akyemata forest koraa yɛtwa bi sɛ yɛmfa ma wɔn na wɔn nyɛ na deɛ aka yɛmmɔ ho ban. Nti yɛayɛ LI ato so, executive instrument, EI ato so sɛ Akyemata forest amanfoɔ ayɛ nkurokyi dodo nti yɛntwa bi. Na mete me fie Maame Abey na sɛ me dan no me wall no obi retwa ba me deɛ mu a mese woanya afa nti fa na memmɔ deɛ aka ho ban. Yɛka no wɔ hefa wɔ ɛwɔ wiase? Me m'asase. Ɔse wadidi aba mu nti nyɛ hwee no mo mo moma no didi mbam na deɛ aka no momɔ ho ban. Ghana aban atumi atu saa anamɔ wei ama Achimota forest yɛse encroachment no adɔɔso nti yɛ yɛ yɛn yɛn deforest no na yɛmfa ntete ma nkurɔfoɔ na 225 acres na aka no deɛ yɛmmɔ ho ban. My goodness! Na tetefoɔ no yɛɛ ne saa. Kachimata Forest na ɛwɔ hɔ sɛdeɛ ɛbɛyɛ a party apparatchiks ne nnipa nom bi bɛtumi anya acres wɔ hɔ. Yɛde saa teman no mu a whole forest, Amberewa forest, sɛ hwi mo sɛe no. Ayɛ sɛ Ezekiel ɛberɛ bi, ɔhene Hezekiel a Odiyifoɔ no ka kyerɛɛ no sɛ, Wo mma bɛkɔ nnommumfa mu. Asɛm a ɔbisaa odiyifoɔ no ne sɛ, Na mpakyɛw, ɛyɛ me pɛn so anaa? Na odiyifoɔ no se, Nana, ɛnyɛ wo pɛn so. Wokɔ a? Ɔse, Ɛnneɛ ɛnha adwen. Sɛ ɛnyɛ me pɛn so deɛ a, ɛnha adwen. Maame Abe, mema wakye mo akɔ aba, mafew dodo maame. Na ho te sɛn? Ah, da biara, refusing to grow. Ɛnsɛ nnuro no a menom no. Wakyɛ wo ndo na wa wobɔ w'adeɛ. Ah me ka hwɛ. Yee ɔbaa pa. Wo ho ɔfɛ dodo. Papa. Adom. Wo ka wo mfie a na amanfoɔ koraa fi sɛ gyama. Small small girl bi na wɔn de di agorɔ no. Wɔn nhwɛ wɔn ho so yie. Oh, wei de wakyerɛ sɛ aduro no a wawoyɛ no ano ɛyɛ adwuma wɔ nipadua mu. Yɛnkɔ. Nyame ahoɔden yɛda wo ase ɛnɛ nso yɛaba o yɛn mpaeɛ ne sɛ bɛfa yɛn so kasa kyerɛ wo mma a Anidaso asa na kyerɛ wɔn sɛ wowɔ anidasoɔ ma wɔn wɔ Abbey Herbal Clinic nti wɔn mmra. De yɛn nyinaa aba nso Awurade bɛboa yɛn obiara anya ɔgye adi aseda ama wo w'adom nti Amen. Amen. Seesei ɛnnɛ anɔpa yi mepɛ sɛ mede ewiase nyinaa fa yare a ɛha nnipa na ɛlidi to yare ahodoɔ bebree a Nyame adom Abbey Herbal Clinic yɛanya ne nnuro. a yɛde tu aseɛ. Ɛɛ yɛn yareɛ a ɛdi kan a yɛsa a obiara nsa bi wiaseɛ ɛyɛ sickle cells. Ɛtwerɛ ɛne ekuro a etuo ne nyinaa yɛ cells na ɛyɛ saa adeɛ no. Yɛkɔtwa wo nan, yɛkɔtwa wo nsa, yɛkɔtwa wo baabi a bɔ mmɔden a fa bra Abbey Herbal Clinic. Da, ɛda kura ngu da. Wo deɛ fa bra. Fa bra. Na ano obi deɛ ɔde baeɛ sɛ yɛn mma kwan ma yɛnyi nkyerɛ. Ka yɛyi akyerɛ a, ka wobɛhu sɛ Nyame ɔwɔ nnepa bi de ma ɔman wei a me deɛ me metim bie. Mennim ɔman foforɔ so but ɔman wei deɛ menim sɛ Nyankopɔn de nhaban ne ndubra ama yɛn sɛ yɛmfa nyɛ ɛho adwuma. Ekuro no sɛdeɛ ɛsi teɛ yɛrekɔtwa nan no wɔ Korle-Bu na yɛde baeɛ. Na wohwɛ sɛdeɛ nan no ase no yɛawae kawuro no nyinaa firi hɔ na nipa no brɛ a, Nyame adom ɛnɛ kawuro no aka ketewaa bi na aka asi ani. Ɛnwanwa. Enti mesrɛ ɔman ne wiase nyinaa sɛ Abbey Herbal Clinic fa ɔyareɛ bra. Yɛntumi mmobɔ so sɛ bere no ɛyɛ tiatiatia bi na yɛde ama yɛn. Yare a ɛdi saa nnoɔma nyinaa ba. Ɛyɛ yare a me deɛ me na mato ne din sane sɛ menyɛ akanni nti mehwɛ mekeka bɔ mu a na mea mede bi asɔ so na mayɛ no remix de ama mo. Ɛyɛ ɔdɔreɛ. Kane na nkwadaa dɔre dwie. Na mpanimfoɔ nyinaa dɔre dwi, nti ne yɛfrɛ no wadɔre dwi. Nti ɛndɛ me nso meka asi ani aka sɛ infection a aborɔfo frɛ no infection, me mefrɛ no ɔdɔreɛ. Nnipa adasa no tumi tena asase so na wadɔre mmoa. Wɔdidi nom o, wɔnam wɔkɔba. Na wo deɛ hwɛ no dwonsɔ mu, mmoa paa a ɛgu mu. Twe ne nsa bio na agyanan kakraa bi fa kɔ afidie mu, wobɛhu mmoa papa a ɛgu mu. Wokɔ ne mogya mu a, wobɛhu mmoa a ɛgu mogya no mu nso ɔdidi nom, ɔkɔ ɔba. Mmoa no wee ne nwieeɛ nti biribiara nkaa no. Enti nka me mɛsrɛ sɛ, anka ewiase anaasɛ ɔman yi a yɛte mu yi, ɛha na menim nti na meka. Wo a wowɔ wiase biara, anka ɛbɛyɛ abosome mmiɛnsa biara, bɛhwɛ wo dwonsɔ mu, bɛhwɛ wo mogya mu, na hwɛ w'agyanan mu, na hwɛ nnoɔma a ɛgu wo mu, na sɛ ɛbɛyɛ a, woba abɛhɛ ba akenka, yɛkum mmoa yi bi afiri wo mu ama woanya nkwa na woatena ase akyɛ. Enti mesrɛ wo, infection. Infection yi ara didi mu ara na obi anya HIV na wafiri mu. Infection yi didi mu ara yɛ sɛ obi anya cancer na yɛatotɔ nnuro akɛseɛ ne nneɛma mpaneɛ akɛseɛ ne mfidie akɛseɛ. At the end of the day woyɛ dɛn ara a wobɛwu. Ɛfiri sɛ afidie no nkum aboa. Ɛna paneɛ no sɛ ntumi nkum aboa deɛ a Anka mɛsrɛ sɛ pa ahaban a, anaa adubena a, anaa dua nhini, anaa dua flower a wode kɔ nipadua no mu ɛbɛkum aboa no a ɛnka wo nipadua no na wonwuo. Na wode yi saa mmoa no a ɛyɛ tiatiatiatiatia. Ekuro biara a aboa no akreti de ama wo biara no, Ekuro no so ɛbɛwui cause yɛwɔ kuro aduro. Enti Abe Herbal Clinic deɛ me sɛ dɛm one. Meka sɛ yɛse eh, sickle cells nni aduro. Nanso Nyame adom, sɛsɛ sickle cells anya aduro wɔ ɔman Ghana mu a, ɛnora nnipa bi koraa fi America, US, waba abɛgye ne deɛ de kɔ. Ebi fi Canada, ebi fi Britain, ebi fi Germany, ebi fi countries bebree ɛba ɛbɛgye de kɔ a wɔn nso kamfo ma wɔn nkorɔfoɔ a ɛwɔ hɔ sɛ wɔn mmra ɔman Ghana mu. Na saa ɔman Ghana no woba nso a nnyina baabiara, bra Kumasi. Woduru Kumasi nso a ma nea Tano so. Woduru Tano so a wodeɛ bisa Apatrapa new site na si Apatrapa junction. Na wosi junction a bisa Maame Abe a ne number yɛ. 0243. Ah, 0243. 345. 345. 392. 392. 0243. 0243. 345. 345. 392. 392. 0506. 0506. 460. 460. 208. 208. 0506. 0506. 460. 460. 208. 208. Yɛnka ahwɛfoɔ ne atiefoɔ sɛ numbers mmienu nyinaa saa yɛ WhatsApp. Afei yɛwɔ Facebook ɛna YouTube account no yɛ Abbey Herbal Clinic. Abbey Herbal Clinic. TikTok nsɛmpa ɛrekɔ so wɔ hɔ. Di akyi ɛwɔ Doctor Hannah Hetty Abbey Okay. na wobɛhu yɛn ho nsɛmpa. All right. Yo. Yɛntoa so. Enti deɛ metoa so aka akyerɛ wo ne sɛ, sɛ wowɔ yareɛ bi anaa wokɔ hospital bi na yɛka kyerɛ wo sɛ woanya infection a, Mepaakyɛw, sɛ ɛbɛyɛ a anka mɛsrɛ wo sɛ, bra wo deɛ bɛgye aduru a ɛbɛkum mmoa no ama wo na wowie a woatoa so. Afei yɛaka akyerɛ wo sɛ wowɔ diabetes. Mesrɛ wo, diabetes ɛyɛ infection na ɛde ba. Pressure infection na ɛde ba. Ulcer infection na ɛde ba. Typhoid infection na ɛde ba. Malaria infection na ɛde yareɛ bi a ɛwɔ wiase me mese infection na ɛde ba. Wowɔ krataa a twerɛ. Wowɔ biribi a ka. Biribiara nni hɔnom a wobɛhwɛ yareɛ biara na wobɛhwɛ aseɛ na infection nhyɛ aseɛ. Enti infection yɛ yareɛ biara gyinasoɔ. Enti sɛ wopɛ sɛ wonya yareɛ biara no yie anaasɛ wonya n'ayaresa no ntɛm deɛ a, bɔ mmɔden ara hwehwɛ ayaresa anaa aduro a ɛbɛtu infection ase. Na sɛ ɛtu infection no ase a, wo yareɛ no ɔnni agyinasoɔ. Aduro bi a ɛyɛ infection nko ara. Liver nyinaa infection. Biribi a ɛyɛ infection wobɛhwɛ mu na mmoa ebi wɔ liver no wobɛkɔ akɔtwa no na mmoa abɔnebɔne liver no mu tokuro na wɔn akɔtena mu na wɔn ma liver no sɔ ne Mmarima su yɛ prostate. Ah ɛno koraa deɛ ɛdeɛ mmoa no deɛ wɔn deɛ koraa deɛ wɔn deɛ wɔn te sɛ ɛyi ɛɛ wonim nkrane wakɔ afuo mu da Nkrane, ah, wakɔ afuo mu da, wɔn te sɛ nkrane Bɛtete hɔ wɔn koraa. ano no sɛ te sɛ wɔn wɔ scorpion Amaafo no ha bi. na wɔde si prostate Wate na na ta, wɔde si ha ta. na wɔte Ɔte ara na ahoma no te a, bɛrima no waba, Maame Abe mesrɛ wo, Maame Abe mesrɛ wo, me ɛsɛ mmaa no rekɔ, mesere. Woanhwɛ infection a, wawie yɛ ara ne sɛ wobɛka sɛ Maame Abe boa me. Na sɛ ahoma no so te wie a, Maame Abe, mmɛyɛ a, ahoma no, ɛbɛbrɛ. Ebu a na dwonsɔ no mma, mmoa no akrepo, wakrepo dwonsɔ no ahoma no. Enti ɔkrepo no saa, dwonsɔ no nduru hɔ a, na egyina, na ɛyɛ wo ya na wobrɛ. Bra ma menkum aboa no, na dwonsɔ no anya baabi afa apue, na mmoa no egu dwonsɔ no mu bebree no, wotumi adwonsɔ wɔn nyinaa ato agu, ama prostate no mu ada hɔ ayɛ firii, na ama wagyina soɔ no atumi agyina so, efisɛ bɛrima no ogyina adeɛ bi so, adeɛ no yɛ prostate no na ogyina soɔ, ɛna otumi bɔ adwuma. Enti sɛ prostate no aseɛ bɛyɛ hollow a, na tokuro so na ogyina, ɛdeɛn na obetumi ayɛ? Mepakyɛw bɛrima a wohwɛ me, mesrɛ wo, bɔ wo ho mmɔden. Ntie deɛ obi ka, ntie deɛ obi yɛ. Nnipa nyinaa te aka me so, adɛn na wote hɔ na wohunu amanneɛ, wontumi nnwonsɔ? Dwonsɔ ebi ba a, na wowe wo se, na wotwi dan ho, na wode wo nan, na wode dua, na wode. Mese bra bɛ herbal clinic, ɛyɛ just 24 hours na wo ho atɔ wo. Mesrɛ wo, dwonsɔ no nso ɛba dodo. Bɔ mmɔden bra, ɛno nso yɛ stop no ma wo. Wonya diabetes, wodwo nso wo nda, mese bra. Woyɛ ɔbaa na wopɛ awoɔ, ɛnɛ awoɔ nko ara na ayɛ problem a ɛma wiase nyɛ dɛ, awareɛ, ntɔkwa ne ade ade. Mesrɛ wo, baabi baako pɛ na wobɛba a, woawoɔ no, ɛ, wo mmerɛ. Sɛ wowɔ ɛɛ fibroid a, abɛ herbal keke no yɛbɛyi ama wo, yɛmfa yɛn nsa nka wɔ, na mogya ntu wɔ, na fibroid no ara bɛhye bɔkɔɔ ama wodeɛ no mu ada hɔ. Sɛ yɛse blockage bi aba tubes no mu ɛna wawotwa no mu asisi ɛne adeɛ a, baabi baako pɛ o. Mese abe herbal clinic wo ba a yɛmfa yɛn nsa nka wo. Nanso so woa wobɛhu nneɛma ɛfiri awotwaa no mu a ɛbɛba abɛgu hɔ. Mese ɛba saa fa kyerɛ wo kunu na ɔhunu sɛ wase no a sɛbi opampan wɔ no ɛnyɛ wo na ɔnni wo ho ni na mmom baabi biribi aporɔ wɔ akyire hɔ ɛna ɛsɔne nsuo no de ba. Nti wotɔ aduro no ade pepa anim hɔ a ɛsoro hɔ nom na ɛsɔne ba. So ate aseɛ? Asɛ w'ankorɛ mu ayɛ ma. Na nsuo tɔ. Woanhohoro mu a, mese nsuo no bɛtɔ agu mu da biara. Ɛbɛsa ayɛ fi. Na efi no bɛkɔ so ara, ɛbɛha wo. Enti mesrɛ wo wɔ fibroid, wopɛ awoɔ, woyɛ bɛrima, low sperm count, yɛse wo deɛ wo wobɔ ɛbɔ, woyɛ bɛrima, wopagya mpagya, woyɛ bɛrima, sɛbi woka frɛ o, momfa nkyɛ me. Ɛsiane sɛ me da biara meka sɛ menya akɛnde nti, twi, mo twi kasa no, ebi wɔ hɔ a mennim nea mede bɛhyɛ hɔ. Nti sɛ meka sɛ hwewa a, fa kyɛ me, ɛno na mate. Mebaeɛ ɛno deɛ aka akyerɛ me ama mate. Ebia mowɔ kasakoa bi a mode ka ɛno menya nte. Nti nananom momfa nkyɛ me. Nti hwewa, mmoa tumi bam. Nti hwewa no mu nso na awotwaa na awoɔ mmoa no firi ba. Nti sɛ hwewa no mu no mmoa no kɔ kɔgu mu a, wo nkwaboa no duru hɔ a na wɔn awe. Nti wo nkwaboa no ebi tra ase ebi to ate. Ebi wɔ hɔ a ɔnni ti, ebi wɔ hɔ a ɔnni dua. Obi wɔ hɔ a ɔntumi nnware yie, ebi wɔ hɔ a wɔawu no ɔda mu. Enti nkwaboa no ankasa, wɔn ne wɔn nuanom funu na ɛda. Enti obiara nso ne wɔn ne funu bɛda a, ɔbɛtumi anya nkwa. Ɛno nti mesrɛ bra na yɛnyi wɔn a awuwuo no mfiri mu. Wɔn a wɔto ateɛ no, yɛnyi wɔn mfiri mu. Na nya wɔn a wɔdware ankasa. Wɔtumi tu mmirika. Na wɔatumi atɔ awodeɛ no mu na yɛawo ba papa bi de ama wo. Anyɛ saa deɛ, ne tiri ate no, Wo wo na ɔbɛba no wo se ɔyɛ nsuo ba ne tiri bɛyɛ kɛtɛkɛtɛ n'ano bɛsɔ nsuo meka me no mmienu sɛ ɔbɔ birim a na wankasa koraa papa no wo tua tɔ mesrɛ wo bɔ mmɔden ara na bra yɛn siesie awotwa no mu na yɛnyɛ biribiara kama na yɛwie a wankasa wobɛhu ba a wobɛwo no mese woyɛ hɛn a ɛtwo ɛyɛ ahaw ɛɛ bɛrima bi na ɛka wɔ se emu odu so wotu kwan te memfɛ nyɛ obi a wode w'adeɛ bɛkɔ mese wo bra fa bɛgya me Na wokɔ kwan no ba na sɛ ɔsan pa a, mede w'adeɛ ama wo. Ɛtwo, mese bra na yɛnyi mma wo. Hernia ɛha wo, ekuro tu wo nan, wo nan ase taatae, woawe nsa a woatore, w'anim ayɛ tantantan. Bra na yɛmmoa wo na biribiara nkɔ so yie mma wo. Kasa no dɔɔso, me nsɛm no bebree na ɛnka ɛsɛ sɛ meka kyerɛ wo, nanso mentumi nka no seesei. Ɛbere no sua. Frɛ me wɔ numbers yi so. 0243. 0243. 345. 345. 392. 392. 0243. 0243. 345. 345. 392. 392. 0506. 0506. 460. 460. 208. Mese nsɛndɛ bi ɛrekɔ so ɛwɔ TikTok a na ɛyɛ Doctor Hannah Hetty Abbey account no no Facebook. Ɛna YouTube no yɛ Abbey Herbal Clinic. Ɔdɔfoɔ, Tanɔ so Apatrapa New Site. Yɛkyerɛ mu sɛ woduru Abuakwa kwantempɔn no so, Tanɔ so Apatrapa Junction a na woasi. Busa sɛ worekɔ Abbey Herbal Clinic. Taxis wɔ hɔ a ɛde wo bɛba. Wosiane sɛdeɛ wokɔ Apatrapa kuro no mu na wobɔ bepɔ no nso a, wo nsa nifa so signboard no si hɔ a ɛregye wo taataa de wo aba asoɛeɛ hɔ. Okay. Yo, Maame. seesei deɛ merebɔ no boa ne sɛ, Ɔmanhene, eh, obiara nhwɛ me wɔ station papa bi a ɛwɔ wiase. Na wobɛhu me wɔ hɔ, Abbey Herbal Clinic. Nyame ahoɔden yɛda wo ase sɛ ɛnnɛ nso woakasa afa yɛn mu akyerɛ wo mma a wɔn anidaso asan na wɔbɛba na wɔaba abɛhyia wɔn wɔ Abbey Herbal Clinic na wɔasa wɔn yareɛ de aseda akɔma wɔ. Yɛnim deɛ wotumi yɛ nti na da biara yɛde to w'anim. Boa yɛn saa awerɛho no nti. Amen. Amen. Me ne wo nni mepaakyɛw sɛm. Ka w'asɛm. Me ne wo nni mepaakyɛw sɛm. Ka w'asɛm. Ɔtɛmmuafoɔ, merebu wo atɛn. Ka w'asɛm. Wopɛ sɛnkyerɛ anaa nsawam? Ka w'asɛm. Ka w'asɛm. Ka w'asɛm. Ka w'asɛm. Ɔtɛmmuafoɔ, merebu wo atɛn. Ka w'asɛm. Wopɛ sɛnkyerɛ anaa nsawam? Ka w'asɛm. Okay. Ka w'asɛm. Yɛkɔ Northern regions, all the northern regions, northern regions, yɛkɔ hɔ sɛsi a. I'm talking about northern, northeast, savannah, upper east, upper west. Sɛ wowɔ sire mantam a, wobɛtumi afrɛ yɛn. Precare prɛkɛsɛ powder. Precare prɛkɛsɛ powder. Prɛkɛsɛ wɔ nneɛma bebree a ɛbɔ nnipa ho ban bɔ yɛn ho ban firi yareɛ nyarewa ahodoɔ nyinaa ho. Na prɛkɛsɛ yɛ immune booster kɛseɛ a nneɛma a ɛwɔ mu no ɛma onipa a wo nkwammoa tumi kanyan ne ho. Obi biara a wo koko anaa w'akoma ɛbɔ wo pɛripɛri, sɛ wonya prɛkɛsɛ powder yi bi a, ɛbɛte akɔ. Obi wɔ hɔnom a wo heart beat ka yɛ normal, wo deɛ ne deɛ sɛ wo nante akɔduru yɛ a wobɛtena ase a, ei, krakye hwɛ yie, maame hwɛ yie. Obi wɔ so a na wo nan ase ayɛ titiri, wo nsa ɛna da bi a na ananse akye me na meda sɔre a me nsa ayɛ titiri, ɛyɛ dangerous. Ɔbaa bi wɔ hɔnom a ɔnyinsɛn a na ne mogya we ara na ɛwe, anemic, ɛnyɛ. Obi wɔ hɔ so a cholesterol, high blood fat, ne nyinaa ɛmmoa. Obi wɔ hɔ so a ɔno deɛ sugar yi sɛ ɛkɔ soro ara ni, wonya prɛkɛsɛ, prekɛ powder, ɛno ara no no wo na wosene no. Mesrɛ mo a, Ɔboɔ Herbal Clinic wɔ Adoato, Adomanu. Dani Herbal wɔ Mmrom. Apidank wɔ Mmrom. Misty wɔ Mmrom. K&G nso so wɔ Atɔnsu. Sɛ wopɛ Nidosopo atu akɔ wo chemical shop anaa wo pharmacy a, Precare Prɛkɛsɛ Powder no ɛno ara na yɛn nyinaa yɛnonom a wode nsuo gu mu anaa ɛno ara na asene. Number no yɛ 0249 761 508, 0249 761 508 ɛna 0257 472 506, 0257 472 506. Yee, chocolate luxury foɔ ba o. Yɛkra nneɛma firi China ne yɛde ba sei a. Hɛ, shirt na apɛ sɛ wokra, jeans na apɛ sɛ wokra, cosmetics, a jewelry, ɛyɛ shoes, ɛdeɛ, biribi biara apɛ sɛ wokra na wo nso so tɔn no. Chocolate luxury foɔ ɛbɛyɛ 2-day program, 27th and 28th October, 10 a.m. to 2 p.m. each day. Ɛnhyɛ ne sɛ register 500 Ghana cedis pɛ na register wie a, yɛbɛma wo certificate, yɛasa ama wo lunch na yɛasa so ama wo drinks bi ka ma wo. Deɛ ne sɛ deɛ na apɛ sɛ wokra, ɛyɛ diapers, ɛyɛ mpaboa ne ntadeɛ, ɛyɛ packages bi, item biara no, the comfort of your home on your momo. The emphasis is wode momo kra nneɛma firi China. 500 Ghana cedis wɔ so, wobɛtumi akra nneɛma aba a wobɛtɔn a wobɛnya wo sika. Wobɛtumi atu nneɛma no ama nkurɔfoɔ wholesale anaasɛ ɛyɛ retail nneɛma a ne nyinaa da wobɛtumi ayɛ. Wode ɔdeɛ ne sɛ wobɛfrɛ ntɛm so na wabook na waregister, watua 500 Ghana. 0535 01 78 21, 0535 01 78 21, ɛna 0508 931 230, 0508 931 230. Register now. Kenvero International School, sukuu yi deɛ, ɛyi wode woba kɔ hɔnom a, sɛnea ɔmo si gye mmɔfra yi so abadayɛ ne tema bi a ɛwɔ ma mmɔfra yi. Kenvero International School, oh gyae, yɛgye nkɔraa ntɔtɔfewa no crèche akɔpem KG2, na sɛ akɔraa no kɔpie hɔnom a, wotumi di agorɔ pɛ biara. Spacious park obi hɔnom a school no baabi kakra bi na nkɔraa no amoamoa sesɛ hɔ daabi. Wodeɛ no firi hɔ so a, screen ahodoɔ, LED screens a yɛatwa agu hɔ nom, CCTV cameras gu hɔ, teachers no akyerɛ adeɛ no nso so wɔn abadayɛ. Na wokɔpie Canvera a, wotumi sɛ ɔba no ɔnkɔ school mfa infection ma, ɛsiane sɛ yɛyi disinfect hɔ nyinaa. Nkwadaa no infection sɛ wɔn teɛ ne sukuu bi wɔ hɔnom a wahwɛ a ɔba ɔbɛyare. Bɔ mmɔden ara fa no kɔ Canvero na yɛ deɛ we are building up the future leaders a yɛwɔ Kronom Kwapra Wisdom nkyɛn hɔ anasɛ Kronom eh, Kwapram ahemfie. Yɛ number yɛ 0240 693 720 0240 693 720. Wowɔ sere mma ntɛm a ma mentie wɔ anɔpa yi. Wo so bra ahoma no so. Hello, good morning. Hello. Number no yɛ 0551 momfa nkyɛ me nso ma mo agyina so 0551 931 931. If you are in the northern regions, you can give us a call 0551 931 931 0548 931 931. Just give us a call. Hello, good morning. Good morning. Pacho hwan nie? Pacho wo wɔ 63 years. Yɛ de birthday. Na Cha wo frɛ firi he? Ghana, ah, me wɔ Bɔle. Bɔle, okay. Ya, eh, ma TV volume no nkɔ fam kakra ma me wae. Ah, me pacho, pacho. Yɛ yɛ sɛ me ka ne sɛ, ɔman, pacho pii, Ghana foɔ. Kasa a yɛte. Na na kuku ase. Wayɛ bi o. Ɛna wɔse sɛ wɔn nso bɛyi na wɔma no pɔ so yi. Eti sɛ sɛ bi wɔ hɔ a, ɛyɛ a wɔn te ɔbɔ ase na nti na ɔka nso kura ɛnyɛ de system. Amanfoɔ di kan akɔyɛ party. Ɔno nso kɔɛ ɔsɛ wɔnyɛ party. Na mmom kura wɔn bɛ no. Eti a Ghanafoɔ ti ɛdo na Ghanafoɔ mu adeɛ ne sɛ ɛsɛ ɔnana. Obi nka nkyerɛ Ghanafoɔ na wɔn nso nkasa. Na wɔn akɔkɔ ade. Sɛ me ma nson menya meditation a ka meyɛ ne sɛ mekuta poma a ahokyerɛ koraa wɔ me fie. Mate. Okay. Ɔse Nana Addo awura andropause mu. Nti asɛm bi wɔ ɔka a monte n'ase. Na Nana ayɛ bi. Ne mma nson no sɛ nka wɔn tumi kɔ free SHS bi saa mmerɛ no a nka nyɛ ahokyerɛ ɔnam mu ni. Nti Ghanafoɔ yɛn yɛn ani nsɔ adeɛ. Na Ghanafoɔ aba bebree mu adeɛ ɛno nso deɛ ɔmmoa o. Sɛnea abɔfra bi bɛsi akasa akyerɛ panin wɔ social media. The social fiber of us is gradually degrading. Hello, good morning. Hello, good morning. Yeah, Machi. Me ba chow me just so wine ye. Yeah, ɔde ne ho nye o. O frɛ firi he? Anɔpɛ mi sɛ dama nko gya ase. Maame ntie o anɔpɛ yi. Yaw. Ɛne nyina ne sɛ ɛm sɛ Ghana deɛ ɛman mu adeɛ wɔ no ɛɛ Ghanafoɔ no ɔmu mu adeɛ. Yɛhwɛ ɔmampanin mu a akɔ region bi so akɔkasa sɛ Volta region na ɔkasa na ɔkasa wie a nipa bi tumi kɛkɛ sɛ ɔmampanin kɔ no kɔpa akyɛw. Asɛm yɛte na ɔman he ɔman bɛ so na ɔbɛtumi ɔkasa te wɔ ɔka nkyerɛ bɛ so Ghana di Ghana yɛ mu adeɛ mfɛyɛ adeɛ ɔn eti saa deɛ wɔyɛ ɛkɔ so Ghana ha no nipa no bi nso yie no mu kasa wate aseɛ ɔmampanin kɔ kɔfa so sisi nti ɔmampanin ɔno ɔman ɔman hyɛ ne sɛ ɔdo ɔpɛ na ɔka ɔkasa wie so anka fa na wate aseɛ ɛɛ yɛ ɔde ɛsɛ so mmienu ne sɛ ɛɛ NPP wo na wɔ hɔ no nɔkorɛ sɛ delegate committee a ɛyɛ bia yɛ yɛhu sɛ ɛɛ dɔkta bahu maamia ɛsɛ dɛ kuya nhyɛ ne nsa bɔs ndc fo kɔnyɛ kuduro ɛde dɔmama ba wɔn a dum so fa sie ɛne nyɔnyɔma ɛnfata nsɔ ne gida sada ɔkɔm de naba ɛte sɛ yɛn a dɔkta maamia wɔn nko wɔn atwe wɔn bɛbu ne man na mi nko wɔn akufo ado ase nko wɔn akufo ado nyɛ ase baako wɔn yɛn hyɛ ne ma wɔyɛ obi ba wɔn nso kɔn adwuma bu wɔn man no. Yo, mate. Hello, good Hello. morning. Good morning, Ɔmanhene. Pakyɛ hwan nie? Pakyɛ Kwaku Sapon. Kwaku firefiri he? Sɛ fi asoma kwan homa. Yo, Kwaku mɛba hɔ wan? Yɛwɔ sere mantam. Hello, good morning. Hello. Hello. Yes, sir. Pakyɛ hwan ni? Hello. Hello. Yes, pakyɛ hwan na ɛkasa yi? Ɔman. Yes sir. Mepakyɛw yɛfrɛ me Andy mekasa firi Bongo. Andy ma yɛntie wo anɔpa yi. Ɔman eh, ɛyɛ sɛ wo eh, obi frɛe ɛka NAPCO n'asɛm na woka asɛm bi sɛ aban no yɛ nhyehyɛeɛ ɛma yɛn ebinom anya permanent job. Ɔman ɛnyɛ nokorɛ. Mesrɛ wo. Oh, ɛyɛ nokorɛ. Eh, hello. Hello, ɔman. Ɛyɛ nokorɛ. Menim wɔn a wɔwie NAPCO. Yɛ enroll wɔn into civil service. I can give you many. Ɛyɛ nokorɛ. Ɔman ebia yɛ few but bebree na Ɛna meka sɛ so mɛnka sɛ nyɛ nokorɛ. Wotie me? Hello. In as much as sɛ yɛnyɛ happy sɛ sika no mmaeɛ no, it doesn't mean sɛ deɛ aban no soso anam a wɔtuo no yɛnka nhyɛ. Ɛyɛ nokorɛ. Na ebia ɛnɔɔso te sɛ nea ebia mo expect. Enti mɛnka sɛ nyɛ nokorɛ. Why? Ɔman mate. Toa so. Mate. Toa so. Hello. Mese toa so kasa. Aha, deɛ ɛtɔ so bio mu nso, ɔman, eh, berɛ a yɛbɛkɔ abatoɔ 2020 no, ɔman, yɛ NABCOfoɔ yɛka yɛn ho bɔɔ mu yɛɛ campaign kɛseɛ paa maa eh, Nana Akufo-Addo ne n'aban. Na deɛ ɛsan twa m'akoma koraa ne sɛ, COVID-19 baeɛ no, ɔman, yɛ sika yɛ fɛ nso yɛgyegyee sika contribute de boaa eh, aban yi maa nneɛma a wɔyɛ nyinaa kɔɔ so. Na adɛn na afei deɛ aban yi ayɛ sɛ wayi ne nneɛma yɛ koraa a yɛdeɛ kakra a ɛwɔ mu no ɔmpɛ sɛ ɔde bɛma yɛn? Yɛsrɛ Dɔkta Bawumia, ɔno ne yɛn ani da ne so. Yɛnim sɛ ɔbɛtumi abɛyɛ adwuma no. Enti yɛsrɛ no kwan a ɛbɛfa so a ɔbɛtumi anya no easy koraa ne sɛ ɔbɛboa yɛn mmabunu no a yɛn nso ɔde yɛn ka na ɔtu yɛn ka no, yɛn nso yɛatumi ate agyina mu ayɛ campaign ama no. Nyɛ saa deɛ opposition no deɛ ɛnyɛ anwene ne se akyerɛ wɔn awie. Hello, good morning. Uncle, my morning. Morning, why nie? Pastor Lucy, me nkasa fi Naregu. Mami Tio from Naregu. Pastor, ɛyɛ ɔpa ba mi ɛsrɛ na yɛ kwan na ɛfiri Naregu to ɛyɛ no. Na ma sɛ ɛkɔ ɛyɛ Zarantenga no yɛsrɛ na ma yɛ kwan no ma yɛ. Yɛsrɛ na na onya. Osi efi Naregu kwan. Ɛde kɔ Sakoku no. Saprosu. Pakyɛ. Okay. Ah, nti ɛsɛ na ɔbɛyɛ ma no nyɛ sika na ɔkyɛ ma delegate no. Na ɛno de hia. Obi yɛ anɔ the last one tua to o. Ɔmo bɛ ma punch punch line ne deɛ wotwi mu tan ɔbɛgye. Hello, good morning. Hello, good morning. Me ba kyɛ hwan nie? Bakyɛ fɛ me Awu Abafoɔ. Bafoɔ Awu a me tie wo. Mekasa fi Salaga. Kasa. Uh, mama me pakyɛw adeɛ bi kɔ so ɛwɔ Salaga District Assembly. Matra mo namba na menya mo. Eh, 2020 election no, assembly no de soldiers a ɛbɛhwɛ election no ɛba guest house a yɛfrɛ no eh, guest house. Frɛ ne sɛn? Same time, Chantel guest house. Chantel guest house. Mpatsɔ Aha. Kasa na me manage guest house no. Ɔmo ba ɔmo anka nkyɛn sɛ ɔmo pɛ credit. Ɔmo ka kyɛn sɛ ɔmo firi hɔ no ɔmo ba bɛtua me ka. As at now, ɔmo ntua ɛ. Ɔmo a na ɔmo de ɔmo ka. Assembly na bɛ firi guest house ɔmo ntua ɛ. Up till now ɔmo ntua ɛ. Ɛyɛ de Salaga Salaga district. Ɛɛ Salaga East Gonja municipal. Na DC no ɔno a na ɔmo san retain no ana ɔmo sesan no. Mpatsɔ ɔmo sesan no ɔmo sesan no no de kɔ kɔ hu old one ɛkɔ new one office ama new one ne approve maa me menim sɛ finance fo na adi sika no na de me kɔ a ɔmo de ndɛ ɔkyena ɛnɛ ɔkyena Ɛba saa fa ɔmo kɔ court. Mpatsɔ sɛ. Fa ɔmo kɔ court. Me kɔ court nhyia no me ni guest house no bi because that issue ne baayɛ no ɛma ma lusu n'adwuma opportunity bɛɛ na Oh, ɛma ɔmo ulusu adwuma because of that. Yes. Oh. Nyame de sɛ na mo ne metua sika no because of that me kɔ court sɛ kɔmo kɔgye sika ma mo ka sɛ me me mistake a meyɛ sɛ me de me personal money tua ɛ. Awo awo de sika tua oh. Ɛba saa refund deɛ ɔmo nfa ma o. Na ni sɛ wotua. Na me bɔ na me boss nim sɛ me ma kɔgye sika no adi that time sɛ mepɛ kwan agye steady leave akɔ sukuu. Oh God. Na the Salaga district so oh wei deɛ mo mo nfa ne sika ma nɛ. Mpɛsɛ sika no so bɛ sika dɔɔso mpo sika no a emu 3000 emu 3000. Ɔmo ahyɛ da sɛ ɔmo ntua. Ɔmo yɛ tribalism because ɔmo a ɔmo na ɔmo kɔ nyinaa no nnipa five na ɔmo de yɛ ka nnipa five ɔmo tua obiara deɛ aka me nkoa me deɛ. Ebi kora me kɔ finance guy baako bi wɔ finance office hɔ ɔka kyerɛ me sɛ ɔno ɔmɛ gye dan wɔ me hɔ no nti me mpa me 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 nkɔ de kɔ gye dan wɔ no hɔ. Ah okay. Salaga district nti mo a mo tie anɔpɛ ne ɛde mo te hɔ sɛ makɔ firi guest house mo antua kyɛ ɛma mo 3000 the whole Salaga district a mo da TV so ɛnyɛ ɛnyɛ masa. Hello, good morning. Hello, good morning. Pacho hwan nie? Pacho, me din de Alasa, me kasa firi Madure. O kasa firi hen? Manure. Manure, okay. Alasa maame ntie anɔpɛ yi. Mpacho, eh, Gold Coast. Yɛn sika kɔdi mu dadaada. Aban sɛ obetua, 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 yɛnte ho hwee biem. Gold Coast Securities, right? Mpa, mpacho ae. Ah, mate sɛ mmeranteɛ bi koraa kɔ eh, picket wɔ ɛyɛ eh, Ministry of Finance last week ni nyinaa na wɔn wɔ hɔ. Wɔn nso wɔn fa wɔn sika ma wɔn. Ɛɛ sika no aban sɛ ɔno watua ma ɛɛ finance minister. Finance minister nso so a sika no ma wɔn 50%. Ɛnti no 50% no 2020 election no ɛna wɔn tua mu 50%. Firi saa tam no besi na yɛkɛ sɛ obia no a watua sika no balance ama ebiem. Wopusupusu koraa na wonte hwee. Enti sɛ me wife koraa ɔyɛ adwuma koraa no 6 months koraa nso yɛntua ɔno so ka. Nti sɛ yɛn nyina yɛhu kyereɛ. Enti mesrɛ wo, ɔmanhene, yɛsrɛ kasa mu ma yɛn. Mate, yɛgu so a yɛbɛbɔ mmɔden ara na ɛyɛ sɛ ɛneɛ sɛ montwɛn ɛ sɛdeɛ election ba nti wɔn de 50 no bɛsɔ so. Awurade Nyankopɔn. Hello, good morning. Hello. Yes sir, hwan nie? Hello, mpatsɔ yɛfrɛ me Ebenezer. Ebenezer frɛfiri he? Mpatsɔ me kasa fi Gyama. Gyama, maame ntie wa anɔpa yi. Mpatsɔ, sese yɛ yɛ ekuta nsaanodwuma deɛ ɔmanhene yɛ brɛ na mo nka bi ma yɛn. Adɛn? Ɔmanhene sese me me to tiles na sese tiles ɛboɔ paa sɛ fiewura kɔtɔ tiles koraa na ɔmanhene workmanship koraa ɔde ma wo koraa yɛ asɛm. Yɛse na Mahama nyɛ. Mahama wɔ so na tiles on polish nea ne boɔ ɔfo koraa no na ɛyɛ 30 cedi. Seesei tiles 30 cedi Mahama time sɛ ɛyɛ 1.4. 1.4 na deɛ ɛfo no no. Nea ɛfo no no on polish, on polish 1.4. On polish ones no. 1.4. Nti sɛsei sɛ woto one room, one room na sɛ ɛfa na sɛ ɛfa ɛnɛ sɛ ɛfa 10 box a, one room na sɛ bi a ɛfa 10 box a, nipa no one room akɔtɔ tiles 14 million, watɔ cement two bags, watɔ sei, nti one room obewie na ɔkeka kɔ bɛyɛ 2500. Sɛn na ɔman sɛn na wo ɔne wo a woyɛ adwuma no obewie sa wo charge 300 cedi a, sɛn na wo sɛn na wodi ma ba labourer, sɛn na wo nso so wodi, sɛn na wode akɔ fie, na sɛn na wɔde ade kye a nkɔlaa school wahwɛ wɔn no wode seesei ese wokɔ akɔyɛ adwuma koraa, transportation wobɛkɔ bɛba koraa no sika no mu fa ɛkɔ. Ɔman yɛ srɛ mo. Mate. Yeah, na mo mu bi say na ya mo pɛ sɛ mo ma ehu the realities on the ground. Na politicians ni hu how they. Hello, good morning. Mani ɔman. Why nie? Ɔfo a ni obetuma sɛ nyame nipa baako pɛ. Wofirifiri he? Na Vrongo. Maame ntie o. Ɔman. Na meme problem ne sɛ sisi a sɛ runabout project na ɔmo ba bɛ start no. Na enim sɛ. Mebakyɛ obi a wowɔ Navrongo na so runabout waka o. Ɔma wo se. Masa. Woafrɛfiri Navrongo. Ka asɛm yɛ nti a na so ame runabout. Gyae ma Kumasefoɔ nka ɔmo asɛm. Vema Plus fo atena ase. Yɛwie a yɛbɔ Asante mantam a. Me nua na ho te sɛn? Boss, Nyankopɔn adarom. Biribi abɔkɔɔ. Me ho yɛ paa, boss. Wɔn de nnupa abɛdwa so. Yɛntie wɔn. Meda ase. Ofori Amanfo kasa. Boss, meda ase. Mede nkyia kɛseɛ firi Vema Plus Company Limited brɛ ahwɛfoɔ ne atiefoɔ. Sɛdeɛ da biara meyɛ no no, yɛde nnuro nnan na aba adwaman so. Yɛn duro di kan yɛ Prostavite capsules, X Drive capsules, Lito capsules ɛna Dinat capsules. Nnuro nnan yi nyinaa no, Food and Drugs Authority a ɛyɛ the biggest authority ɛna afei Ghana Standard Board, Ghana Export Promotion Agency ɛna Ghana Standard Authority ama yɛtumi krataa sɛ nnuro nnan yi yɛtumi de bi kɔ amanɔne, yɛtumi tɔn bi ma nnipa biara sɛbi mogya ɛredi ne mu afurusaneɛ anaasɛ blood group bi a nnipa bi ɛwɔ mu biara no ɔtumi tɔ yɛn nnuro no bi ɛnom. Dabi a meka sɛ me doctor panin no wɔnyɛ self acclaimed doctors ne ebi, dabi, wato ne bo ase asua adeɛ, wɔyɛ medical doctor a ɔkura doctorate degree, wɔyɛ ne PhD, wɔyɛ no MPhil. Ɛno nti wone no di nkɔmmɔ a psychologically ɔbɛtumi ne wadi nkɔmmɔ ahu sɛ dabi wo problem no ebi a wonhia aduro. Ɛsɛ sɛ wotumi nya ɛna ɛna yie anaa ɛsɛ sɛ wotumi balance wo diet anaa wotumi nom nsuo yie. Ɛno nti gye doctor number no. Ɛyɛ 0244. 0244. 370. 370. 702. 702. 0244. 0244. 370. 370. 702. 702. Ɛna 0502. 0502. 10. 10. 43. 43. 43. 43. Boss, me ba na Mete sɛ ɔfrɛfoɔ bi reka mampanin asɛm, ɛna wokyɛ sɛ ɔfrɛfoɔ no kyɛ sɛ mfie a mampanin adie no, waduru biribi a ɛfrɛ no sɛ andropause. Now, obɛbusa sɛ ɛyɛ deɛn a? Ɔbaa wɔ monopause, ɛne sɛ ɛberɛ a ɔbaa ne nsa buo sɛ sɛ ɔtumi menstruate ɛda nsia, na ɛda a ɛtɔ so nson menses no atwa no, ebi a wɔyɛ teenager no, 18 to ebi a 25 years deɛ, ne menses no atumi aflow kama. Na ɔrekɔ n'anim no, aduane a yɛdie no, ɛsiane sɛ ɛmmoa yɛ system no, spices no ne chemicals no ne toxins no a ɛwɔ yɛn nnuane no mu no, nkyɛnse ne ntontoro mu nnuane no, ne nnuro no a mmaa no bi sɛ bi nom sɛ wɔde bɔ nyinsɛn a wɔnhwɛ ne mu kwan ho ban no, na saa nnuro no chemicals no a ɛwɔ mu no akɔ akɔfa nsunsuansoɔ bɔne de abrɛ ne nsa buo no. Ɛno nti ɛbɛduru baabi no, afei ɔmenstruate 2 days na atwa. Ɛyɛ na abusa ho sɛ ɔbaa chamber bi wɔ nipadua no mu a mogya fi no a Nyankopɔn sɛ ɛmmra abɔnten no ɛrekɔ akɔgu anaa? Saa mogya fi no ɛka nipadua no mu na abɔtoa na clot of blood na akɔ akɔtɔ awodeɛ no mu. Enti ɔbɛdi mfie bɛyɛ sɛ 30 ɛrekɔ 40, saa berɛ no a ɛsɛ sɛ nka ɔtumi ɛware Onya yafunu nyinsɛn wo ne mma no. Afei na nyinsɛn ho ayɛ den de ama no. Saa bere no a ɛsɛ sɛ nka ɛnam wɔtumi di mpa mu agorɔ na onya anigye wɔ mu no, afei na n'atenka ayera. Saa bere no a ɛsɛ sɛ nka ne menses no tumi flow yie na afei ne honam tumi sisi ne honam so no, saa bere no na ne menses no atwa. Afei bɛduru baabi no, na nsunsuansoɔ a ɛnka ɔnhwɛ anim kwan sɛ ɛreba no so wɔ nipadua no mu, na saa nsunsuansoɔ no ayi ne ti wɔ nipadua no mu. Sɛ ɔbaa wonni mfie ɛsɛ sɛ wotwa bra na kofiri kwan mu wofoɔ so twa bra a, ɔbaa ɛne ɛfrɛ no sɛ monopause. Now, ɔbaa nya monopause a, nsunsuansoɔ a ɛde brɛ no yɛ bebree. Ɛno nti ɛna Vema Plus Company Limited yɛde mmaa aduro a yɛfrɛ no sɛ Dinat capsules de aba. Ɛno yɛ mmaa nko ara ɛna nom Dinat capsules. Na mmom Sɛ woyɛ ɔbaa, 2, 3, 4, 5 months ni, wo menses ntumi mmaa da, na wopɛ sɛ menses no tumi flow yie a, wo saa baa no, me ne wo reto nkyea. Frɛ dɔkta wɔ 0244 370 702, 0244 0244 370 370 702 702 ɛna 0502 0502 10 10 43 43 43 43. Now woyɛ ɔbaa ebi a 2, 3, 4, 5 months ni o menses ɛmaa da a, wobɛtɔ Dinat capsules na watɔ Prostavite capsules ɛde aka ho. Tie ne yie paa, wobɛtɔ Dinat capsules na watɔ Prostavite capsules ɛde aka ho. Ebi a wayɛ family planning wagyae sɛ wopɛ sɛ nyinsɛn atumi ɛba, mepaakyɛw wayɛ a yɛ nyinsɛn ntumi ɛmma. Ɔbaa wodi Dinat capsules no a, ayɛ agye Prostavite capsules nso ɛfa ɛka ho. Now sɛ ɔbaa anya menopause no awie na ɔkɔtɔ Dinat capsules na problem no atumi ɛsolve na ne menses no hyɛ aseɛ sɛ ɛsɛ flow bie mu a, ɔdi mpa mu agorɔ pɛ, ɔbɛtumi anyinsɛn na wawo afa ne ho afa ne ba. Ɔbaa sɛbi pampan ɛwɔ n'ase, ɔbaa sɛbi wɔ hɔ ne nsuo fitaa bi egu no, nsansa bi taa bɛgu ne ba mu, sɛbi ɔdwo nso a na ne ba mu ahyehye no, wɔne bɛrima ahyia a ɔbɔ sɛ na sɛbi mogya etu no. Mepakyɛ ɔbaa, kɔpɛ Dinat capsules na ɛno nom na saa ɔhaw no a ɛkɔ so ɛma wo ma asɛm ayɛ disorganized nyinaa ɛfa etu aseɛ. Ɔkɔ na ɔsɛ Dinat capsules ɛni hɔnom company waduro ɛyɛ papa, gyewe kɔ apply, gyewe kɔ insert, gyewe kɔ nom, gyewe. Mepakyɛ ɔboa ɛhɔ a gyina hɔ na ɛfrɛ doctor ɛwɔ 0244 370 370 702 702 ɛna 0502 0502 10 10 43 43 43 43. Afei bɛrima a ɔno nso ne deɛ ɛyɛ andropause no a na ɔfrɛfoɔ no ɛka boss nso ɛka bi no nie, ɛne sɛ bɛrima deɛ ɛnka wobɛtumi adu mpanin mfie so bɛsɛ mfie 90 koraa, wobɛtumi adi mpa mu agorɔ atumi anyinsɛn ɔbaa mpo. Nti kan tete no Yɛn nananom a na ɛwe toantini, ɛwe akɔmmɔwerɛ, ɛwe kraman baabi, ɛwe nnua, de bɔɔde tire de nnoɔma bi ka wɔn nipadua mu no, wɔtumi duru wɔn nkɔkoraberɛ mu na wɔn akɔ akɔsi asiwa. Asiwa ne sɛ wɔadi 90 years, nso yɛde ababaawa a ɔde mfeɛ dunwɔtwe, akataasia a ɔde mfeɛ dunwɔtwe ma no a, ɔbɛtumi adi mpa mu agorɔ anyinsɛn no ama no awo ne nkɔkoraberɛ mu ba de ama no. Sɛ ɔyɛ ɔhene a, na wato ne din ahenkan. Ɛnnɛ yi, saa nnoɔma no nyinaa ɛnni hɔ. Nnuane no a yɛdie no, spices no ne chemicals ne toxins no, nkyɛnse ne ntonturo mu aduane no, chemicals no a yɛde aka yɛn nnuane no, afei kwan a yɛfa so di fufuo koraa asesa. Ɛkwan a yɛfa so di yɛn nnuane ahodoɔ nyinaa no akɔ akɔyɛ ntɛmntɛm so ntɛmntɛm so. Ɛno nti, ɔbarima bi adi mfeɛ bɛyɛ sɛ aduasa rekɔ aduanan, ne mpa mu agodie ate kɔ. Ɛne sɛ, sɛ woduru saa stage no a yɛfrɛ no sɛ andropause no a, nsunsuansoɔ a ɛdi kan ne sɛ, wo mpa mu agodie, ahoɔden a na wowɔ no kane no, saa ahoɔden no, ɛte kɔ. Ebiem, barima bɛtumi asɔre, nanso woyɛ sɛ worekɔ sini anim pɛ, na asan atɔ fam. Ebiem, barima, sɛ woduru andropause no a, ɛma woyɛ depressed, kyerɛ sɛ woyɛ disorganized, nnoɔma a adwene no a ɛsɛ sɛ nka wode bɛdwen yie na wotumi de akasa no, adwene no nyinaa nni hɔ biom. Afei body no, nipadua no ankasa asesa. Enti expectation a anaa deɛ nka nkurɔfoɔ hwɛ no mu kwan de afiri hɔ no, Ɛnyɛ no na wo deɛ wodwene. Bɛma ɛntena ase nkɔduru saa nsunsuansoɔ no sɛ ebia wontumi nni mpa mu agorɔ sɛ wode bɔ ani a na woagyae mu. Mepakyɛ kɔ baabi a ɛtɔn abibiduro biara. Wokɔ a, gye Prostavite capsules na gye X-Drive capsules ka ho. Prostavite no ɛbɛsa wo dwonsɔ mu yareɛ ahodoɔ nyinaa. Ebia wo dwonsɔ ntɛntɛm anadwo ansa na adeɛ akye. Dwonsɔ de wo kyem a dwonsɔ no ntumi mma. Wo wowɔ old man bi wɔ fie, wɔkɔ adwabɔ ase a sɛbi na wagu ne ho anim ase. Ɔba abɛda n'adwenem ama no mpanimfoɔ pampɛs a ɔntumi nna ɛsiane sɛ dwonsɔ no ɛreba a ɛmmɔ ne nkayɛ. Ɔbarima wobɛtumi sɛ dwonsɔ de wo sisi a na atwa. Woporo bɛma no mu a wobɛkɔ fie bɛworɔ wo boxer shorts anaa sporter no na afei woahu sɛ leakage asa aba. Debia na pampan wɔ wo ho. Kɔgye Prostavite capsules ɛna X-Drive capsules. Now X-Drive no Prostavite no ɛboa wo prostate no ɛsa dwonsɔ mu yareɛ no na X-Drive no nso ɛma wo mmɛɛmasɛm ɛkɔ nkan. Debia meka sɛ bɛɛma deɛ wokɔ sini anim a hu sɛ wo na wosi mmɛɛma nyinaa anan. Enti wokɔtoto paapaa so kɔ agua agua biara a woagu mmɛɛma nyinaa anim ase. Enti ɔba bi kasa tia mmɛɛma a Daadaa na ɔkɔkɔ yɛɛ enti no wɔde bi bɛsaa mmarima nyinaa. Gye Prostavite ne S-Drive no na barima tumi wurawura ne afuro me wura. Barima tumi wurawura wie pɛ adeɛ kye a ne mma frɛ no daddy ɛsiane sɛ ɔtumi satisfy wɔn maame ma wɔn maame de anigyeɛ de tena awadeɛ no ase. Barima wogye Prostavite gye S-Drive no na ama masɛm kɔ nkan a wɔnom so ɛyɛ na pampan no hia. Dabia meka sɛ owura studio ha yi air condition yi ɛretwa gum nanso pampan no afiri wɔnom ɛreba nti Wokyea ɔmanhene sɛ good morning a, ɔbɛka sɛ good no deɛ wɔnhui, morning no nko ara na wahu ɛsiane sɛ wɔn mu pampan no ɛnsoundi good. Mepakyɛw kɔpɛ Lito capsules, Lito capsules, yɛnum kankan aduro no bi, halitosis, bad breath. Da biara meka sɛ wopɛ sɛ woyɛ experiment na wohu sɛ pampan firi wɔn mu ba no ɛnyɛ a, adeɛ kye anɔpa a, hyɛ da fa wo nsateaa baako hyɛ w'anum na afei ɛfɛ kɔ hwene ano na ɛhwia hwɛ. Ɛna abom sɛ ampa. Mepatɔ obetumi ka kyerɛ obi sɛ ah pampan firi wɔn mu ba koraa no ɛnhyɛ nkuran. Wɔse na obisa wo ho wo so na apɔ atwi wo se. Ɛmfa ho ne toothpaste anaa toothbrush a wode bɛ paste. Ɛmfa ho ne nsuo a wode bɛgyina w'anum. Ɛmfa ho ne mouthwash a wode bɛgu w'anum. Mepatɔ ade no ɛwɔ system no mu ɛkɔ yɛ yam. Ɛdu nya litɔ capsules a ɛbɛkɔ wo yafunu no mu. Ɛkɔ akɔsesefa yafunu no mu na afei pampan ne home na ɛbɛba no atumi ahyɛ nkuran. Kɔ baabi a ɛtɔn abibiduro biara. Wo a woda otu nkorɔm, wo nso wopɛ Lito capsules. Ɔka sɛ Lito capsules ɛni hɔ pɛ, mepakyɛw gyina hɔ na frɛ doctor ɛwɔ 0244. 0244. 370. 370. 702. 702. Ɛna 0502. 0502. 10. 10. 43. 43. 43. 43. Wofrɛ contact numbers yi mmienu na ayɛ busy anaa call waiting a, mepakyɛw doctor bɛ return anaasɛ wobɛsan afrɛ no back. Nkɔmmɔ bi a ɛwɔ ɛfa yɛn nnuro no ho biara no, mepakyɛw wo ne doctor bɛdi. Wɔyɛ medical doctor, nti kae sɛ wode no bɛdi nkɔmmɔ akɔ akyiri. Boss meda ase, ma menkyia ahwɛfoɔ ne atiefoɔ nyinaa. Ka w'asɛm. Me ne wo nni mepaakyɛw sɛm. Ka w'asɛm. Me ne wo nni mepaakyɛw sɛm. Ka w'asɛm. Ɔtɛmmuafoɔ, merebu wo atɛn. Ka w'asɛm. Wopɛ sɛnkyerɛ anaa nsawam. Ka w'asɛm. Ka w'asɛm. Alright, yɛtoa so deɛ firi ha nom ma me sɛ ɔte me Herbasol Company Limited. Wɔn mo de Herbasol capsules aba dwa so. Premature ejaculation, na sɛ bɛrima a wote bɔ mu a na wagyae mu. Afei wɔ hɔnom, ɔbaa no sɔ mu a sɛ wonte hwee, woayɛ tim kagyaa, woayɛ te sɛ tim adua bi no. Ɛno a combination ayi. Libido in men ɛwɔ fam. Male vitality ahoɔden no nyina so. Wo sisi yɛ wo ya. Wo ne ɔbaa atena ase mfie nnan mfie nnum ni nyinsɛn mma. Ah, daabi. Wohia Herbasol capsules. Afei Herbasol cream wode twitwi a Eyi premature ejaculation firi hɔ. Ɛsan ma wo stamina in bed. Yɛde ɛkoɔba mild mixture aba for malaria treatment, tiredness, weakness and headaches. Wo ti adwa wɔ, woayɛ bohoo, woyɛ adwuma kakra bi a na wabrɛ no, nya ɛkoɔba mild mixture na bɔ mmɔden ara sɛ Alaba Zongo hene akyire hɔnom a wobɛnya bi atɔ na fikyire hɔ ne palace hɔ. Aboabo so Baba Kɔmpɔn efie, saa nso na Nkran New Fadama ɛna Madina nso Zongo Junction. Frɛ 0244 634 024, 0244 634 024 ɛna 0548 666 600, 0548 666 600. Saa na mekamfo Dr. Mensah de ama wɔ. Doctor se Semeng Rectmen Herbal Powder no wɔ dwa so. Ɛma w'adwene mu te ma kyɛ sɛ obi kasa wo ho a, ɛɛ gya wo biribiara wokae. Obi wɔ hɔnom a wɔma no number sisi a Nana Asafo twerɛ number no. Wɔtwerɛ wie ya wo sɛ ate a ɔse ɔma he mpakyɛ wobɛtumi ama me number no bio. Kyɛ sɛ n'adwene no low retentive memory wonya Semeng Rectmen a alcoholism ɛna atena wo dɔfo bi so a wanom nsa saa atwa ne photo wɔma no aduro yi ne sɛ sɛ wɔnom ɛnoa ano no Nea ɔnonom nnubɔne nso so, ɛno ara no no. Dɔkta Mensah hwɛ yɛ yɛ saa yadeɛ ahodoɔ nyinaa, asthma, sɛ ɔbarima wayɛ mmerɛ, hepatitis ne yadeɛ no ahodoɔ no, fa kɔdan Dɔkta Mensah wɔ Kotwi. Yɛne Guinness Depot di nhwɛanimu. Yɛate ase te Ghana ha baabiara. Efiada, Adwuada kɔpem Fiada, nnɔnson kɔpem nnɔnnum. Memeneda ne Kwasiada, Nnɔnson kɔpem nnɔnmiɛnsa. 0271 173 351. 0271 173 551. 0271 173 551. Ɛna 0209 500 273. 0209 500 273. Kennedy Digital Satellite. Yɛde home appliance papa aba. Sɛ wobɔ mmɔden na wopɛ TV papa deɛ a, from 17 inches to 65 to 75 ɛyɛ satellite yɛsan wɔ curve tvs wɔ hɔ yɛwɔ table top fridges double door chest freezer deep freezers yɛwɔ air conditioners wɔ hɔ yɛwɔ fufu pounding machine home theatres ahodoɔ yɛwɔ sewing machines industrial deɛ nso saa nso na yɛwɔ popcorn machines no ebi yɛ gas ebi yɛ electric wo deɛ ne sɛ wɔde w'ani akyerɛ ɛyɛ Kennedy digital satellite microwave oven kettle blenders ne nyinaa bi Sɛ woyɛ Controller Accountant General adwumayɛni a wogye w'akatua fa hɔnom a, bra na bɛgye bi. Wobɛtumi agye appliance bɛyɛ nnan koraa. Yɛde yɛbɛtetew nkakra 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 ne ɛno ayɛ nhyehyɛeɛ. Nkran Wagya Old Barrier Kokrobite Junction traffic light no ase a. Kumasi Family Plaza dan no ɛbɛn Boss FM first floor. Saa nso na Adom House Patase first floor. 0244 385128 0244 385128. Sompa akyɛdeɛ, ɔdɔfoɔ tie me. Ɛdu mmerɛ bi sei a ne yɛka bi sei a obi wɔ nom a na ɔde di agorɔ. Yɛasɔ ahwɛ ne yɛnim deɛ ɛwɔ mu. Monim sɛ ɔman hene menkasa kwa. Anɔpa yi mekamfo ama wo sɛ sɛ womfa w'akyɛdeɛ ma yɛ a ka ho fa bra. Yɛregye ntoma, anwa, ɛmo, sardine, corn beef, ɛɛ nkwadaa nnuane. Kyerɛ sɛ adeɛ bi a ɛdi ɛyɛ yie na ɛno koraa na nkyɛn no ebi a wo sika bi a 50 Ghana ebi a 100 Ghana nneɛma a meka bi a wontumi nkɔtɔ bi ma yɛ ne sika na sɛnde bra na onyame bɛhyira wo. Yɛma nyanka ne akunafoɔ ho atɔ wɔn mo na sɛ akunani no sereɛ no Awurade nso bɛmo asere. Obi a ɔpɛ yafunu awo ba abɔfra ketewa no a wokɔɔ no adom no akwadaa no kata n'ani na ɔdi mu no a na ɔsɛ Awurade hyira maame a ɔde baeɛ ɛno ano no ɛnyɛ nneɛma bii ne mpaebɔ tentene o. Namba no yɛ 0598 559802 0598. 559802. Edin no bɛba Terra One Media. Otua Sika Awura Bank, bank soronko a kyɛ sɛ Asante mantam hanom yɛatena ase te. Yɛ headquarters yɛ Kofiase. Fixed deposit, susu account, savings and current account. Na afei mmɔfra nketewa so yɛwɔ bi a yɛfrɛ no infant minor savings. Abɔfra no sie sika a, ɔbɛnyini no ɔyɛ sikani. Bɔ mmɔden ara sɛ woyɛ eh, bank no yɛ obi a woyɛ adwuma wɔ aban asoɛeɛ a, wopɛ salary advance anaa salary a, deɛ ɛhia ne sɛ wodeɛ ma wo salary mfa yɛ hɔ nom. Yɛbɛyɛ nhyehyɛeɛ no nyinaa ama wo. Deɛ ɔpɛ, obi wɔ hɔ koraa a ɔpɛ loan de atoa ne dan so abɔ ne dan so. Yɛbɛboa wo na yɛatete wo nkakra nkakra. Yɛn number no yɛ 0504 842 957 0504 842 957 Kofi ase yɛ headquarters Mampɔn Adwirase Pɛbuo kurom abɔfoɔ Dr. Mensah Soame nkenkan so nyinaa no wobɛhu yɛn na biribiara yɛ dɛ akɔ so kamakama ɛde ama wo. I Care Herbal yɛde paroni balm aba. Ae, Mr. President a watwa ahweɛ na wabɔ mmɔden ara ma no paroni ɛde twitwi no a wasɔre agyina a watwa 10 billion sɛ yɛmfa nyɛ dɛn ɛma adwumakuo a yɛfrɛ wɔn I Care Herbal ayaresa fie a wɔn ayɛ paroni balm a ɛsa nkurɔfoɔ yadeɛ. Ɛyɛ wo sisi na ɛyɛ wo ya, ɛyɛ sasaborɔ, ɛyɛ wo ti na edwa wɔ, wo ti bi bɔ hɔ nom a wo na wosene no, general bodily pains ka ho ɛ. Ɔsa so de hapa tea aba, ɛboa pressure papa, ɛboa ma mogya di wo mu afusane. Ɔbaa a wobu nsa a wokeka mu nya hapa tea na nom ɛbɛgyae. Frɛ yɛn wɔ 0530 721 165 0530 721 165. Yɛwɔ Adwoso Zongo Junction pɛɛ, Dimed Diagnostical Center. Dr. Marina ne Dr. Joshua se brɛ fibroid no a doctors aka nsɛm bebree wafu na ɛyɛ kɛseɛ nti wodrɛse koraa a wo fɔɔm koraa wohu no yie no kɔ. Yɛde aduro bɛka wo a yɛmfa sekan nka wo. Aboa awoɔ bɛrima ho ayɛ den. Doctor Marina ne Doctor Joshua se mommra. Yɛsan nso hwɛ liver, yɛhwɛ kidney, yɛhwɛ prostate, yɛsan hwɛ ulcer yadeɛ ne kuro a abɛtɔ wo yam no ne w'akyiri kasɛɛ no. Kumasi 026 7018 289 026 7018 289 Nkran 024 31 76 119 024 31 76 119 When it comes to good health care paa sɛ wogye health care delivery papa a, Dimed Diagnostical Center Boris B se chicken papa na nkurɔfoɔ weɛ, wo nso we bi. BBC ɛno ara ne sɛ ɔde w'ani akyerɛ Poku Trading wakɔgye wo deɛ wɔ hɔ. Wode w'ani akyerɛ SG Mall, Top High, Shell, Boadi Junction anaasɛ Santase Runabout yɛne Unity di nhwɛanimu, Asawase Market anaa Bantama High Street, Presby Dan di nhwɛanimu. Yɛwɔ full chicken, thigh, wings, breast or fillet, gizzard, layers, Boris B chicken ɛyɛ papa. Frɛ yɛn 054 444 444 53 054 444 444 53 Osborge Enterprise aane sɛ wopɛ home appliance papapapapa, wopɛ home use brand new television ɛne home use nneɛma deɛ a, Ghana ha deɛ ɛyɛ Osborge Enterprise a na Samsung, LG, Philips ne deɛ aka nyinaa branch ne nyinaa bi wɔ hɔ. Yɛwɔ hotel ne store returns so a ɛyɛ papa, emu ntadeɛ papa ne nneɛma papa ne nyinaa da ɛyɛ Osborge Enterprise. Sɛ wopie mu wɔ hɔnom na wopɛ nneɛma efiri ama no ne home use anaa brand new TV papa bi na woanya bi a, na ɛnɛ na ɛnyɛ hɔ na akɔɔyɛ. Ɛhe fa nie? Abuakwa Tweneboa Akodua JHS ɛna Doctor Mensah so Ashtown Taxi Run 0277 788 845 0277 788 845 ɛna 0244 363 663 0244 363 663. Ɛnidaso wɔ hɔ Herbal Clinic ane pressure aba w'ani so a wohu baabi a bu a na w'ani so hyehyew wakɔyɛ operation nyinaa mfa wohyɛ glasses so du baabi a na w'ani so ayɛ wisii fa kɔdan Dr. Ɛda Owusu ɛwɔ Kumasi Kwadaso Estate Park. Saa nso na Tabora Alhaji Walako Junction wɔ Nkran, Takoradi Port Quarters, Archbishop Porter Girls hɔ. Wokɔ a wɔde yɛn haban na ɛyɛ adwuma. Dr. Ɛda Owusu deɛ ɛbɛn ne yadeɛ a Dewa 055 990 1234. Frɛ no anɔpɛ yi a 055 990 1234. Grace Gift Herbal Clinic and Laboratory Services. Stroke, diabetes, hypertension, hepatitis, typhoid, malaria, ulcer, prostate, penis enlargement, wontumi nwo. Saa nyadewa nyinaa ɛyɛ tete kwantempɔn no na Doctor Doctor Grace Boadu na ɛnɛ deɛ bi a ɔde aba koraa wɔ Nkran hɔ deɛ yɛpunu yɛde blanket kyɛ ne yɛde nnuro no na wopunu na wobɛwie a ho atɔ sɛ fam kaa wokɔpunu na wobɛhu yɛn ɛwɔ New Achimota Petroleum Bungalow Family Life International School Kumasi ɛyɛ Ohwim Junction Barekɛse kwan so yɛn namba yɛ 0543 320 030 0543 320 030 na biribiara ɛkɔ so kama saa na 0244 126 123 0244 126 123 Mizo ɛne Mixer wonya 5G drink paa ginseng guarana grape grapefruit ɛna green tea ɛma bɛrima ho yɛ den ɛma ɔbaa wɔ ahoɔden a wɔde bɛyɛ adwuma ne ahokeka wɔ so bɛte kama bobɔ bi yɛwɔ mixed fruit yɛwɔ mango nso manager Daniel 21st clinic twɛn ɛwɔ hwea ne ne mpɔtam hɔ a overseas Bikan supermarket soso afa anomaanye post office hɔ nyinaa Mama Esther soso mo a mofiri Abuakwa ne ne mpɔtam nyinaa no Baptist University hɔnom a mobɛhu yɛn PNC Virgin nso so Charity Hospital taxi station hɔnom a yɛne ndi nhwɛ ne mu na saakye so afa adum ne ne mpɔtam hɔnom VIP car park hɔnom nyinaa ɛwɔ Abinkyi kwan no so ɛna Kwaku Ɔkyere so so Eastern Region nyinaa no wɔn nso agye hɔ afa Okoforidua ɛna KF Kunjin nso so soame yɛano ha yaa no Shell nkyɛn hɔnom a no wobɛhu KF Kunjin Enterprise Nome Hotel di hwɛ ne mu. Yɛn namba no yɛ 0246 270 221 0246 270 221 na biribiara yɛ dɛn ɛkɔ so kamakama ɛde ama wo. Integrity Keepers School yɛbie portal no a yɛmfa mmɔfra no crèche kɔpem JHS na wokɔ Integrity ana hu sɛ yes yɛde Integrity so tete nkwalaa no wɔn mo abadayɛ teacherfoɔ no sɛdeɛ wɔn so hwɛ nkwalaa no na n'ano deɛ 2020 to 2022 BEC wokɔ Kwada so municipal nyinaa yɛ ne yɛdii kan kɔhwɛ classroom papa wokɔhwɛ sɛdeɛ kyerɛ nkwalaa adeɛ ade pa bi yɛto nkwalaa yi gu presec Wesley Girls, Holy Child, Prempeh Anglican Secondary School ne schools ahodoɔ buses ɛde nkwadaa no kɔ ɔmo kɔ de ne nyinaa yɛ kama ɛso yɛ boa North Senate akyi hɔnom a IPT nyɛnkyerɛ ne kwan so ɛna Integrity Keeper School hɔ saa nso na Brɛma UGC yɛne Okɛs di nhwɛ ne mu frɛ yɛn na bɛfa wo ba no brɛ school ne yɛnhwɛ no 054 7107 443 054 7107 443 ɛna 055 3408 898 055 3408 898 a ma mehwɛ birthdays no na afei mema Ashanti Region deɛ aka no yɛmfa ma mo. Ɛnnɛ yɛ special birthday to Elizabeth Tawia Maxwell se yɛnka nkyerɛ wo sɛ ɔma wo tiri nkwa. Elizabeth Tawia, happy birthday to you. To my son Chris Fosu Mensah, level 300 KNUST. Chris, happy birthday from your father Mr. Richard Fosu Mensah and the entire family. Ken Young, and then your birthday from your brother New York of UK. Ken Young. Nana Kuya of Jamasi, say confidence of Accra sends this to you. Nana Kuya Jamasi. To my boss, Mr. Asafo J. Davison, General Manager of Success FM. General Manager, Success FM. Now, but the picture ni ana. From Nana Safo Kantanka. Mr. J. Davison, oh, oh, former boss, one funny picture, man. Yes, yeah, the Amani Atosium. Happy birthday to Mr. Martin Osei Kweku Brobe, CEO of Lexter Ghana Limited. Mr. Asafo J. Davidson, Success FM, adwuma wura ni ɔ yɛma ɔtiri nkwa yɛne mu a na ɛbɔ so. Okay, Martin Osei Kweku Brobe, Lexter Ghana, yes, hey, shh, the main man himself, Asafo aberanteɛ paa, Asafo no yɛ different, who sa? Yas washing powder adwumayɛkuo no nyinaa panin wɔ nie ɛnɛ yɛ na woda. Happy birthday to you, Mr. Martin Osei Kweku Brobe. Enjoy your day to the max. Okay, Ashanti Region, yɛbi ahoma no atum. Woba ahoma no so a na wama wo radio no kɔ fam na wo nso akyerɛ w'adwen. Number no yɛ 0551 931 931 0548 931 93. Hello, good morning. Hello. Good morning. Hello. Hello. Yes, sir. Bacho yenti anɔpɛ yi. Apacho mi di Ima. Ima kasa. Ɔman, wei deɛ m'asɛm so m'aku. Ha? M'aku kwan sɛ nka ɔmo tumi yi ne nyinaa kɔsii ɛɛ adɛdeɛ mu kwan a ɛsi esi na nka ɛbɛ nsuo no paa. Okay. Nka ɛbɛboa paa wofi Makuru saa kɔsi Abusuakuru junction saa kɔ saa ɛɛ adɛdeɛ mu kwan no ɔmo tumi yi ne nyinaa nka ɛbɛboa. Ɛsi nko ara de ɔmpae. ɛna deɛ aka no nyinaa ɛkaa hɔ. Okay. Hello, good morning. Amoye. Yes, sir. Yɛfrɛ me Patrick. Mekasa firi Ankyɛ Abonsu mu ɔpɛɛ ne made wo so. Ah, thank you. Maame ma waba boy. Wadaworo ma mefa w'asɛnnua so education so na mentia Dr. Yawo Sadiku, education minister. Wɔne yɛwura Dr. Alhaji Muhammadu Bawumia. Na kakra a meka ne sɛ Ɛɛ, yɛn nyinaa yɛnim sɛ November 4 yɛrekɔ akɔto aba. Yɛbɛsrɛ delegates no sɛ baabi a aduro no, yɛte binom toɔ no ɛna ebinom gyina twere no ano. Ɛnyɛ sɛbe mmienu abobom gongongongongong, daabi. Yɛnhwɛ deɛ wɔn ɔpɛ nkabom ɛne Ghanafoɔ nyinaa bɛnya nkabom na wode w'adesrɛdeɛ anaa wo biribi kɔ a ayɛ adwuma dan sɛ Wobɛkorɔ no na afei nea wobɔ mu gu soɔ no, ɛno ne yɛn pɛ. Ɛno ne Doctor Alhaji Mahamadu Bawumia. Ah, thank you. Ah, thank you. Hello, good morning. Hello, good morning. Yes, sir. Pacho hwan nie? George ni mi frɛfiri ɔfɔ ntuntɛm. Maame nti anɔpɛ yi. Pacho wo deɛ ɔdawoma ɛɛ mi a mi MP ɔnabo kɔnta bɛ ɔfɔ mi nsa mi tia no na ma tia DC nso ɔnabo kɛkɛ akyɛ nsoɔ. Ɛɛ, ɔmanhene, baabi a mefrɛ firi, Boaman to nsuo ntam, Ɔfenso Road. Ha? Bridge bi a ɛwɔ mfimfini hɔ, mekae sɛ wɔn yɛɛ. Mebakyɛw, momfa Ɔfenso kwan no nto so ma me wae. Kasa. Ɛfiri Boaman kɔ nsuo ntam. Saa bridge no ebui, ebui ma wɔbɛsesa bɛ, ɛbɛyɛɛ no foforɔ. Na ɔmanhene, wɔbɛyɛeɛ no, mehu sɛ bridge no, ɛbɛyɛ 90 percent deɛ wɔawie. Nanso deɛ aka no, Mahu sɛ taxi drivers no de bin no bi na ato ano hɔ pɛɛ a saa bere a mekasa yi, taxi nketewa ne fa sɛ Toyota Matrix no nko ara bi na etumi fa bridge no so korɔ so. Gradually, ɛyi na wɔde to hɔ no, ɛresenke. Enti mɛsrɛ Honourable Collins Adomako Mensah ne yɛn Honourable DC, Honourable Zakaria Acheampong sɛ dwumadie no akyɛ about bɛyɛ 10% no actually emu deɛ asi saa dwumadie no kwan nti yɛsrɛ wɔn adaworoma Wɔn sɛ wɔde to yɛn nsa mɛhwɛ. a Ɔmɛ. Ɛsɛ wei yɛ ɔfen so kwan ɛna teacher ni bi last week ɔkaeɛ no ɛna watwa adeɛ abɛkyerɛ yɛn ɛkwan no nie. Ɛyɛ wura Hello. nyame. Hello. Hello, ɔman good morning. Morning sir. Na mpomɛ. Nyame na adom na nso ɛ. Nyame adom na ɔmpa ɛbɔ. Ɔman mi kasa firi atoma kwan mo ɛfɛ mi yaw sapɔn. Yaw kasa. Sapɔn. Ee mi se kasa o. Ɔman eh, deɛ ɔman no korɔ no ɔman yɛ youth no yɛ brɛ. Yɛsrɛ nwa no delegate foɔ brɛ no dunu ɔmo kɔto aba a ɔmo nka yɛwura akɔmprɛ kɔ Japan. Na ɔman na mi tie yɛwura bi so obi se yɛ mpo obi a wɔbubom gugugugu na emu mpo obi a ne ho dwoɔ. Ɔman deɛ ne ho dwoɔ mpo na ne yere kɔto Alan yere wɔ ayi ase wantumi ankyea ni. Aba! Aba! Obi a ne yere ne ho dwoɔ na ne yere mpo yɛ sei. Ɔman deɛ ne ho dwo mpo na yɛn nua no wɔn yɛ adwuma wɔn ntumi ntwa mu kaa wɔn sɔ fɛ yi. Ɔman bɛhwɛ nwene so kwan. Yoo nwene so kwan yɛbɛyɛ. Hello good morning. Hello good morning Politics. Ɔmanhene. Pakyɛ hwan nie? Yɛfrɛ me Ɔmono Asamoah mekasa Kumasi mekasa fi Kumasi Atimatim sɛ. Ɔmono kasa. Ɔmanhene mo ayɛ fɛ dodo. Saa ho. Mo ayɛ fɛ papa suit yɛ fɛ. Ah mataadeɛ no. Ɛyɛ fɛ paa. Ɛyɛ fɛ papaapa. Ɛɛ mi di mi designer J J Ray fashion ɔno ɔdwidwi mi kama saa. Guy swag wɔ mu paa prophet swag wɔ mu. Ɔmo ne deɛ mi kan sɛ ɔman yi ti sɛ sɛ yaa na ɛbɛyɛ anaasɛ sɛ ebi bɛtumi aba ɔman yi mu. Na eti maame bu so asɛm o. Eti nka Ghana yɛ de twa sini na mi se fɛ din to so anka abɛfrɛ ne sɛn. Wose mpakyɛ bra biom. Ɛfa no sɛ Ghana nyinaa deɛ ɛkɔ so nyinaa ɛyɛ sini, edin bɛn na anka wode bɛba no? Adwene bɛba me tirim ɛdɔɔso, ɛdɔɔso me nua. Sɛ wose nka ɛbɛyɛ yɛn nti nka nka ɛbɛyɛ yɛn nipa to ana ntu me boa. Ah, nka wo nka yabrɛ gu yabrɛ gu part one and two. Ka w'asɛm yɛ kɔ. Nti sisi pa because mehwɛ ɛtimatim kwan paa timatim kwan paa a ɔma NDC NPP wɔn wɔn adi ɛho agoa ɛsi nkakyia mo di ɛho agoa from PNDC time ɛbɛsi Nana Akufo-Addo anagye ɛwɔ awerɛhyɛm. Ɛsɛ ɔma hene sɛdeɛ Nana Akufo-Addo ama ne bo afu mu obi kɔ a wawɛn ne tiri ho sɛ pampa na me. Ɛyɛ mapɔn. Ɛɛ nyame yɛ adom a memene dɛ ɛbɛ yi. Um, Asante Mampɔn ɔbaa panin n'ahemaa Asante Mampɔn amanhemaa Asante Mampɔn hemaa in the person eh, ne ma ne maame ni mpɔn Priscilla Nkansa Dwamena Nana Akosua Aduruwa na yie no ɛba so ɔne ne nua Tachu Lemo wɔn nyinaa maame ayie no ɛba so ɛwɔ Amaniampɔn Silver Stool Palace Asante Mampɔn. Ɛyɛ 21st October, Memene da yi. Wɔbɛkɔ Naase Asɔre wɔ St. Michael's and eh, Anglican Asɔre no akɔda Nyame ase. Na wɔn firi hɔ nom a wɔn abɛtena ase wɔ Botaase eh, Royal Family wɔ Asante Mampɔn hɔ ara. Nti yɛnhyɛ no so sɛ Mampɔn Hemaa, ɔne ne nuanom ne abusua no nyinaa yɛ Dwamena eh, Nkansa Dwamena abusua no, wɔn maame Nimpɔn na yie ne ba so Memene da yi. wɔ Asante Mampɔn. Yɛfrɛ nananom aterankonwa ne ahemmanfoɔ nyinaa sɛ mommra na mommɛkora eh, yɛn maame akyiri fɛfɛɛfɛ na mommɛgyam no na ayie deɛ yɛdi no nkogya nkogya. Eh, the silver stool eh, Asante hema eh, ne nananom aterankonwa nyinaa ne eh, manhyianom nyinaa no ayie wei ɛbɔ wɔn kotodwam. Ɛno nti ɛne yɛto nsa frɛ mo sɛ mommra na mommɛtaa wɔn akyi na wɔn ntumi nkora ɛyɛ Priscilla Nkansah Dwamena maame Akosua Duruwa n'akyiri fɛfɛfɛfɛ na ɛnyɛ kama. Sesia yi deɛ mede mo bɛsi ha na makyea mo. Abu Diaby wayɛ krado. Ɛnɛ mobɛte nsɛm. Deɛ deɛn na ɛsii yɛ a Ghana 39 minutes hyɛ yɛ 4 nil. Aberanteɛ no a n'akyiri firi Ghana na ɔte aburokyire no Africa Work kan hwanhwa no a yɛbɛkɔ no wɔ Cote d'Ivoire no wɔnsan wɔnsan koraa ei 4 nil 39 minutes ne din deɛ Chris Hughton wobɔ ne din no a gye sɛ ɔyɛ wano style bi sɛ Hughton Charlie ɛmmoa wo ɔno apa ɔnyɛ mu Abodie abedi agodie ho nsɛm ba papapa emu ɔden na ɔno girls girls no fili no. Let's get ready to. My name is.